Adisiafo bi nnua no ne yate ene se action bi de akire action kro no yatena si emu amane bonyina da yade besom Elshofo na mention not Mosizongo precisely sabra ye kasai aya bro sempenwa ye bomkase se ejabia frana momia ye bia ma sabre ene dodo wo mo odane etukotena panipa wono eda wokọ dumjadwumaku duma wapamonten so de chuma bro adiaba yade brew na wamu a wakọ boki na so wakọ akọfantos ewi ase enipa nso wo firi mu no ba kwa agwa no de nyame ye na dom wo mo bedu ye no waka wode na kosama todwawie mu nsama godo nyina da yade bremu ye be konfifi mantemu akoda ya obra kire se chese akoda ye frenta akpe ka govi fia jegbe akoda di atodwa ya wo chese wo patentini koda no wo mo bro no se de ye nya 7 no afoforo bereka ye no mo ho ne aboabo no ayade bremu ye mfamu aseda nyina da ma yaboafo Perfect series books and woman wunya bi mu abofra na abomodi asa wo pa bi ama won mo na kan Ghana Education Service wonu nyina da age atomu se eye enti book no wunya bi mu abofra na wokenkan abrofo no ye mu da ho wode nani boso wada na bibia konitima kwada mpa kenkan po a brofo ade twera no wo fompa yo English language busa wo don bi wo de ma basic kwankosi HS3 history of Ghana basic kwankosi basic 6 RME ade ma basic kwankosi HS3 computer ni ma KG 1 basic 6 creative arts no basic kwankosi basic 6 science maths books ni social studies ane computer ni career tech ni nyina da English language no wo mo JHS level no wo mo de no ti akwada no JHS apebi ma no why na beboa preschool for nursery ni KG no numeracy language and literacy creative art furnace computing coloring and writing for preschools for nyina de bi wo ho schools are multi year mock exam terminal exam midterm exam model by set question sans supply we leakages bi amakwada na twere wo de twere no wo siesie ne ho prepare ne ho BC na ncha wo mbetwere na sa kwada no wa ben kura dada kumasi aputo ja ne we station no a enkrade dan so manifesto ewecha kwan no big shop bia mu no ubisa ubenya biato ahomani nie ene wonom nkasa 0243299938 0540755465 anodia ben ena akwada ne kenka perfect series ewi a de bema no ya ma ne vitamin sanse wo kan perfect na so wonya vitamin no mu a combination e modu pa vitamin no enuane no ne wom ne drops calcium no omega 3 6 and 9 wenum nyina da ebo ankwada wo mu nyini mu e ma bibia ye prom enti wo ba bia tonton anodia de bodin vitamin na je wo de sanse we aye aduane ankasa wo panyini nko ankwahye ba bi nnom ya ma akwada ne binom na akwada no ni nyini mu bibia da enye kama adwane yense maamefo ne papafo se wo musifie no so ahwe na wo mo anto pentifon edon so ma enkura no nyenkranche pa wo ye fie na efe ifie na efe sa Ashwin coatings ne the paint papa diaba benya cake na se fake ones ribia what free turkey memu no tiaba what ebo apa genti kura da na kwabra meka se monto Ashwin coatings paint ribie me kire se original free turkey approach memu aba ebo no so wo form papa enya afi na no so kura no beto na chiri akofa wo hawde mane dia brebo bo sisi na afedi dabi we ye papa no bia bebo apa yo son x ho ya I don't know bikura no efin no akoda no amufi school ba no ndom sanam tan ho no what fita white one bi na sanam ho sa no so ope yi pa tumaku bi na da bunso apepa bunso asai mo prestige ho graphite ho pe ho white na off white ni nyina ho we painter so ye be ma packages awura mo anka so ani age no achi kura so na san so pentete som e de asom akwanu ase nyina so na ho ato ye cha kwani o Ashwin coatings ye Watenga junction ye ne la petit chemist no edi adum hwe amatufo maye no opusu na mpanifo akasa 0200922202 0200922202 enyuma dama na eboa asoye muma ewie ensemodro nyinata yakenkan ede amamoye semfo ofa John entwi bosiako labo na dama soni nsamne so ede amaye asomfonum na wie eye mienu midin Mami Ajwa Nyanta Tando meni Asonaba ohene kwabena boaten Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi Nya ba ne santi ene ebena awie ensam awodo a egupuno so no yansase emfa emamwe Yaba mama ne se wo kopie mu won kenken so senior higher
house master wo ho kyerɛ sɛ nkwadaa no ba miensa bi akwa akodi ho kokonsa na kyerɛkyerɛ ne bi firi mu a wɔn de wɔn nsa atenetene ne so sɛ ɛkwan yɛ fa so masa teacher nkonya accident ya mani firi mu no wɔnoa ne hyɛ kyerɛ nti no waburu nkwadaa ne mmia nya baako nkwadaa miensa ne nyina da obi agye ne duabɔ ɛne yɛsi asɛm bi ba de ho abobo de egusu ada yɛ die na ɛba yɛ yi kwame agye mboachen professor kokoto na adi akyira yate sɛ house master no ya suspend no nukura bi wɔ mu ɛba ne sɛn emu amane ne nyina da kwame mfamo kwame oteme nka ma he na je sajo adama ne esi ya suspension aba mu yi yenkwe ajo dia bano course wi mpedifo bem so be ya da ne bia no ampa omo adie ni mu akofa nkofo amoma beda ne bia no o se nkwara no bo ka be 3000 Ghana cedis chance na bia no go dane omo dane na cheche form ten for ne Ghana kiki service ten for cheche nia o cheche ni no cheche mraso chon santen na omo hwehwe nsimni no omo hwemu wi na ne omo bi ka cheche ni na o na ka okay omo asosende na dra yo kwame sisia no nkwada no sade ba no yam hyehye omo sisia omo tezen say die no to yam hyehye omo no o madam yewi nti o chete tu akwa ko chede akire kwame mo bomodian afo ani edi akire na de befiri ma ba bia da wo de aba besom abusiama ne boni kwame agye mboaten ne free kinken so senior high aba ye house master wa brunuya duabɔ no yakodane ewi ase no yɛse wɔn kwatena asekakra na hwehwemu ne niam bi abɛkɔ so no ɛnkɔ so na ate sɛ gyeni boaten adi emu amane abeso adwo dua adane de sɛ ofiri ne yam no wadane ai sɛ wɔti striker sɛ de wɔsia strike dua striker na abufuo wom teacher striker striker sia do strike form konfo baba eljonfo yento ansɛm no so na yɛnkɔ manhia not ɛde yɛkoro no enra ene awia pramtobre se ya ne ebo kase ese na anwumre kora anwumre nu nsan kase bomu ede yaman bofo ba ko ye friends na na du cyborg the cyborg killer eno to enkrase ye so wo kase nu eja bru afrana mo biaye bi ya biaye wo mu kire se ubru so go mu sa ase ahyehye dan bi nu ne ade edi ndua bobobo ani ayi wo mu demu eja dia franam ho nyina tina wotu enkra na sabra ya yekasa ye kyerese japade dodo pa no afre no eswani ensa wo ka kire na nyame kyade ma eye dumdwadwuma ku ato hu afre wo no wo mu amfom se wo mu se bantoma funu anyinya sa kwado dia afre anim wo mu dimirika tente so pa ene pa ye na ebremu ene saboku abobra eye atoronje mu aboafo me kyerɛ na wo mu aso eye panipa woda wano ba na eye manhia no fo director no eye Ura Abdullah Said eno de atudwa ya wo kyese nipa de bia ngudie ne mo japade de ye ka gyanan se ahyepa japade ya hye masabre de ka sikanyanta mu ahwere wo ho no a eso ani so ka kyerɛ nam so ama abusuakuo bi wo mo adan ne tukotena dindindin yenkwai na busuafo nkunkuti Ura Abdullah Said wo bra no de kase no ebo the cyborg killer come here timely. In fact, o medjuma o me manage ho ba bia o mokwa gina ya o motakle ya no etimi stop eja no ema stretches na esi wa kire no eno kwa ne ko antimi a affected ba bia nipadom ewo no honestly wo nso o maye adwuma papa amaye a mo nso ma ba hu dia asi wo ha ena minimum team na ebeba na ya ba be take every single record bibia afri obia afei na ebe yes assessment no afei na eba na ba be calculate ajapade bia aseo but so far so good no life has been lost and I mean say obi nso abra ade aye very important atem bia ye bo ho ba strategies na edansuo na no nyina ene ya me ne wo ma mo ye nantwie have a meeting make a chiro mo se ba bia mo so achesle won e ko so problem because ohokra na ata na eda ho no gata ni mu aye ye pekwanya e de excavator be ko hokra na yakwa yi gata ni mu kra no na kwan kra nda ho enti na ya ade a me ne wo mo atena meeting amaka chiro mo se de supervey ho ni yina yembe yi ho yina na ho se de ensuo to a ensuo no ebetimi afọ makwa because ebinim ko report se ensuo to ye no bu efa wo so meanwhile activities a wo mo ye no ho e na ko so no because I'm for the baller ekogu
gata ne mu ɛna anwumbre ya mo ya frɛ me sɛ fire outbreak nsu ɛgya atɔ hɔ yɛkɔɔ no so the story ne kyerɛ sɛ bola ɔmo bo ano ɛna ɔmo kɔɔ ya ɔmo kɔ akɔhye bola no ɛna escalate ya ɛde saa atore nkyɛn ɛbae enti me yɛade ma sa bɛhu nti ya me adom a wɔkyena ɛne me directors nyinaa bɛsa aba hɔ na structures na ɛwɔ nsuo no ano nyinaa no yɛbɛclear ne nyinaa off na yɛde excavator baaba bɛyi hɔ nyinaa ama hɔ ada hɔ baabi a ahye no ɛnyɛ ade a yɛbɛpene ma obi apsa abobɔ structure bia ɔwɔ biom because ɛyɛ ade a ɛdi enya a ɛnɛ asa de saa accident we aba no enti nyame adom a wɔkyena me ne me team nyinaa yɛbɛsa aba bɛgyina mu ameki sure so yɛbɛclear hɔ nyinaa ama hɔ no ada hɔ sɛ de bɛyɛ a saa problem na yɛahu ne nnɛ no ebi ɛnsansi biom Eljonfo obepiem ewo menhia nota pani kwakyefo hwe sa toronchi mu aboafo ni mu akoten pa na se nkomra nadmo no ayowura Abdallah Said na yetwoso na yebawura mu ewo nanu adawra hosam wasi ye wo Burkina Faso Ghana fo bi ya wo yese wo kwakwakofa ntos ede aba wo mayi mu ekwa ase ana yete se Ghana fo be enson afrim ema ewiase adodo bebre na so eno mo epraye nyame ncha de mpanyifo e wo Ghana aduaduemu ama wo mo a wo praye na so no makoko bi ma so aduemu nyina dabaye na wo twetwa mu no wo mo ayare sabia no wo mo a na councilor se wo se kɔ wo mo honwom kasa nyina da mampanyire de tudwa se ho ka nyina da oman no yebefa na yede abo yade hye ho ban na eno mu na nipa baako a asemisi ye nyina no wo ho bie wani nsɛmtwofo di nkɔmɔ no de ato dwa sɛ wɔn mo de wɔn mo si mu da ya wada wɔ Ghana ha ɛne ɛbɛ ahomache bɛ no miensa ɛrekɔ bɛ no nan mu hɔ ya wada no wɔn mo si mu enti ade kyen ye no ɛno agya wɔn mo yɛ so mbɛkɔ akɔ ɔmokɔ no wɔn akɔ ɛne wɔn mo bɛkɔ no wɔkyerɛ sɛ wɔn mo ɛkorɔ no a wɔn mo kɔdu no na wo hwe ehye so na no mamu se tuo bi toto sa be 5 edi kosi 7 na no pa ne de eni on betia ne se tuo bi atwo hu yan se wo ma to ahye wo mo so a eni na sade no edu ani bre wo me beku wo de ne yaku wo mo ka ya bese no de ne ase no wo mo be pra wo mo de ne pra wo no mo asemi emu akwakoye ya ne ba ko adi nkomo wo makosam eni awerehosam a wo kohye obokina yi wo twamfonyini Thursday, 3 going to 4 o'clock. Na everybody so. Yeko ekoto intos. Ye na ye sheshefo. Yeko koduru in Friday. No match adaka no. Oba ne so to koduru market Sunday market ni obet ten Saturday. So Saturday 5 going to 6 no 7 o'clock time na. Ye hu gunshot ni omotu tuo. Ne bomb eba sa na driver no o shoko no tuka ne se obema ya adwane eba sa na leader for mo so mo mayan tena yanka ho French phone takwa enso enokure yetimi kwoto mo na mo gya ye na eko enso yenim se sa yenim se o mbetwa gu yeso o mba be fro na boys no adwane ekote enim na yenso yemba no adwane ekote ekire no no almost started to 2 boys no tuo o ma kum boys 5 egu ekire ho na bra na oda hall no anko no na be ka ho 6 no dwane aba beto bebia mba ne da no se yamfa ne nan ento no so anya se obewu na ye peje ye nan egu no so omunim se ye nyina ye mba ne da ho omunim se be ma ka so eno ekire no omoye se omba be shika na fra na boys no omuku omu no driver for ba ko wen na ye sister ba ko mo fra ne sister ya onu ne tontosu onu so wo front so e ba sa no na bra no mo se nyina nsi ye sare se yes na mo se we ye be ma na mo ato ne tuo e woni ti na e fa ne ha eko na o si form so be dwane na mo ato ne nan se ama epie e ba sa na onu to form na mo ba be to ne nsan se 3 na o da form na mo tie ne so e hwe se owu ano owu ye so ye si form na omo se ye queue me na dikan bi dikan na omo se Allahu Akbar omo bompa yesa omo be otu o yesa no na be bom ti ona ba ko peja ne sanse so monjaye
me san to me nan say na ba ko no san yes o san bompa ye ni bio so be tutuo na ba ko no san tia no say o say on pese on be fa ne san aka me monchai 3 times na o ma jae na o mo dia ko campe baby say yentena o mo pese e be ba say ye ba tuo no be kai na ye tu so e ba sa na ye tu ho na ehu say ye nuafo mo waka no wo cheke obi etuo ka no ba onya nwu ya na omu tietia say yanji omu nso yentimi nji omu na omu kuku ebi omu twetwa ebi menem krom fo mba no omu prapro omu so ye to ho ana ye hu say sojafo eba sojafo mo bedru na we mo so ayesa na omu dwane ko ene sojafo mo so ba be fa we ka ebe ba fa yalefo omu mienu miensa omu ye miensa e de ko krom bi so omu kodru ho na omu ma alokwata be fa omu ade ko hospital ho na ye leader ni ne ba ko ekowu wo ho na aka we mienu anu akire no ye na ye ka wo no 8 mu ye nim bebe e be fa apia bakuro na ye nim ye boafo no fa ye no mo frɛ no ambassador o mo so ofiri wa o ye gana ni na den wo ha ono ne boaye na sisia ye ode ye beduru ha so ye bedaga na panyini fo mo nyina ase se o mo boaye na enua mienu we nu omo nkwa no ame bo omo ame ba ma bibi omo pe ame yo mo o Yesu din Usia mo ya on mahunu abrahosam papa ewura ba ko Burkina kwan sokoro won de bibi anya ne momom preprai wan firi mu de enso de firi mi se de o kan mema ne de ya tutuo saa na kam hu ye ya bo aladi en fa ni nsem hunu nso we de on bo aladi wie bo mpa ye wie na dima ya o ni asan ahase ya tututu sabiro ye chiri ade ne wonye na we nipa nsem hunu awodi obeye amre wa sori no numu adidi ada elsonfo yento so na yenko obrachire SHS ya grofo sem se usuani ba ko akwe kakovi fiadigbe san ye fredo na ohwa naja woko suku kakra na nkusua de kakra de atia na ohwa na ntaku so be wumba ko ye komirika ye bopoto na wobra ekoso sanobsonfo na yese mrantia wom suku aguna so aduru ye mfifi mantemu mrantia no se womu yenim de omanom yenim de omafa yenim de omadi yehunu ye no na womu atia koda no so atua ene sivo 7 no a isi na bo bible no wono de fa ho kura dwane weto ebo nam na ha na chese womu abro no ama hu akura na nimu a player danimfo ni bi ni ho na nka dia toso na sabira meka se no wakọ ya sabia ama nsentwefo no ha busua bra Facebook no so na be akura no hwene ahono se tie ni potio ene nano no so de megidi se ano no soro no de ate ena ode plaster aboho ama no dibia bo na ni ase na akura no wono ani ba akona se ete wo so hu ani no a nifa de no te wo so a enti akura no wo bra ye hwe no doctor wie na nsentwefo bopine no ye no bonkomo eno o kyeremu se wono akura no wonim de ye prekope bu wanse abeto ahe no so na ye di nimpamro bu se ene yo se mrante bi kura pata mo so ye nti opatafo di aba wo mo so ne ye hwe mo ye tobo ye yese ni nyina wo mo nti no mo buru se ne se ni wo betimi huri ni wasi ni konso American ninja mafia versus ninja ni bia no wo hwe no pa na wo chese on de o ka kira ban se da ban no ankasa peso de ye nkoda no mfanye asotwe se fata bia na se de mra no se bia no eni won ne ntie se de akwe ka kovi fiagigbe o kan. The tears turned at me when I was looking for a place to sit, so that I'll use the medicine on my eye. That's what happened. It happened unexpectedly. No, I didn't do anything. I was just standing there. And they started throwing the stone. I wasn't looking. When I turned, I saw my colleagues running, but I didn't know what was happening. So by the time I realized, the stone came to hit me. I didn't do anything to them. I want them to be arrested and anything that the government wants to do to them. Jonfo was on crowd and no pebia ye be agina. And to quanto pinche bass are no pebia agina de drew gunani so said the ni ya dear was we.
Prakope no a you hunu say wa shebe pink uniform no ano wo moto e de shedo so nti ondo ka tra ba no so aba no wo hwemra no a obi fum eti saa no asambra no ni so emfa emu enkoda yi e for se ne fata wie ade sheda hanana ye de pram to break asebo ni nyina e de asie pani aka anamotentin bi akoso abobo no fantwi bu sa kone semufo pani one na pamfo apia ka ho bi eja sam kan wo kwame je ni buato kokoto na abodwe se e ba adwuma na odi ya chi ba ababo achidom abodwe se black so wayi o ni sister free ka frawati abodwe se se ni sister wi ya no to t-shirt no ma true pray pray igwani bompaye timpaye ye wati ne mu abodwe no ayi mfa maase aha abjanfo asonfo nbe no baba ko be baba ko asonaba ohene kwabna boate na wie benim nuaba mami ajwa nyanta tando yes ode akure aban rofa wo mu okewu ho wo mu tie mu pa akure betwa so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes mixture no. malaria duro na Ani, say nam sa. Wo be je di some name wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say e ku malaria mo ne nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. One ma ye hyper plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E was say immune system. E strong de bia. Enti pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no sa. Achekura 4 days na pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto bi mame mano. Owe jajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here womamu a tufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixer anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kra na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha hwe wo ye Hepa plus husband ye de wa Hepa plus husband and they also we Hepa plus wife na abo no Hepa plus mixer magie duro di pa pavi plasmox ena Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu ka ho our pharmacies na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwede nkrato yatum. More energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combinini, it give vigor and vitality. They were the thing they do me, come and taste. More energy drink.
It they give you them. Energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Medofopa. Mepaucho. By Grace Hospital. Ewon sem kakrebi bisao. Da bay pa na ope brese. Ena dia menyario nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se dia me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoɔden se dia tie me brɛboɔ me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye ni na sienkam. Dise nyuman obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec nyame ma nyuma no, enkoso. Opani a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwi bi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne kense we can say ayi ni na asiankam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni mase ne sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no e mra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kakaye ne ya no mo papa nka wo mo ho efiri sa abre bro hwiri kopum bra odu obia bekɔ no odin baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen amen atichire mati ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister penini ba ha honum to ko honum no odi kula na bai se sada de na nsu to odi kula na breme se kula nsu o ba na papa ho so what odo fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ni mame ho me ko duru ayi kula na so ho no ma me ni se ayi mbana wo me se 19 no se 19 no washa 19 night wear and obo toma owo papa no e de mepra oye dey papa no de ma epra o hye dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kwa no no opra na hey amina on shadows dabi hey amina
te ko de ma no wo hwemusum amama ndaja ma ko da obonten sama ka tire me so o pa cho twem tropa di pamata de asame no che sa titire na mete se ye so ono papa na twempna de no opra ne dem no a she 19 no obotoma no an she dross what is one hwan one na twempna mate be ono de an ha me ba no na me peto me je me ba no mpon wo me pra masam ni na ni Asem Beba Dabi akosi alare edi asem ene de waba na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim okay me sam na tete ene ne tentene se me ne oba bi na share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama ne me hwe ma no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years ezo ko school kwa ya mami ya makula no ko school gane ba ya wose akura ni nyema ba atimma yakọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne say wose akura ni nyewa ne ba ne de na wo no ne papa wai wose onim ne papa no oson daya na onyema ya oye dai oson daya na onyema ya ono na ne papa akura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no oni asama obaka ana ne papa mu busa ne say onka person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema we woni masamaka de beda onim nti me kwantena na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date no date ni nsi kobi ne de so esan kokosi obi kunu so enti mama keto adi me ho ya ka kire me se watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se wone me na enyim ama na bonabusu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de mano a ne nsane ne nan nie ti mama so adwe ba mi tim ne se me hu da menyem ye ndru ba bia na me yiye nti na menim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se obi kunu ne de wo se me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kye me pass mi na me ka kire no nti mama me keto aye se ene sa de me kan kire boy ne se nyinsan no me yiegu kachere kobi no a ne papa na tobo oma wadwene se kachere kobi no se nyinsan na amode beto nanim no ayedey me yi atogu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho akire be kata me wo na me ani me wo ya na so ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwe kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu memba biem na ba ma ne cancer ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba ya waboka wa ya bibia wie yi me ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning ahase nyina nkosi ending ni nyina obi kunu na enzi ya operation ya me ba fie no ana yenya 3 weeks na ba mu say because we din kan kasese ya ono a mewo bokọ enya ono nti na adwen ya ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA onu nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won ko je resource no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ye send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na would be DNA resource ni mu no na me frɛ me the number for krampo frɛ say omo fama mo se there be just a number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use there na me see you ntime na me check no me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me de ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi me Asem Beba Dabi baba akoma me biao Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ni nye obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayiegu enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho
Ejali ansa na meko sakina so no ma membusa asa asem yi moda so gina mu se mo beye DNA e wa pala ayi se so un se da no a wo ba ha se no so wo san bo be ma ba kon edin kan ho se awuro kurom so mo ba kaya mo san busa ne se na obi san wo ho bi ma na no se an ne mpena ba ko wo wuro kurom na ho no kura no ma sa kwanya figure ba kon na ye den miansa yidie mebusa oda no enti megina moda so gina so se DNA do mo beye me ye na me ye na de no aye me dia obefa aye me dia obeja do ile Enawiai odumankuma nyame ayeye enka wudin enawiai odumankuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema wudin kronkron no arofo ne adehye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia ene ye benada ene ye bosomi a etosum yenu ogefo bosomi ne da etoso aduonu nan emfimpinu ne aduonu nsiemu ene ewei awie ya senhia bio ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie yi se ye hia so se yia asem krope ne eka ye se ye de suade ye se ye de kire yan ho nso ade no nti na awie ya ye hia yi nokre moma yense yan ho se ye ba be suade ebre kro na emu ne ye ba be kire yan ho nso ade wa afidikasie yi so na dwumadie yi hyane nsuo sese oba Facebook ne so oba YouTube ne so ana TikTok ne so a dwumadie no ye stream live no wada me buru se wo join ne ye ne a eya hye ma wunua no nya adusua ne ade kire dwumadie bi ntie eya ma wonom enya bi nsonhwe
ebrekro na mu na wie wadwenkyere bi a wo no o de betu wo comment section ho ama yen eya fa di ka ho ba bi a wodi free a wode ba faka ho na yenyen kenkan kama we fidie so ma wo bi anso hunu ewie yenuanom be love radio for Spain and Spain for a monitor show ni nyina nyankopon nyam kese na ontutu mu anamo emfancy afa mu amo United Kingdom mu GN radio so Patmak radio so Abawa radio Amansan FM Bruni radio ene Sahara radio so nyina no ena wi nyankopon nyam kese na omwamo mu amutie ye nyina wo hono ontutu mu anamo nso emfancy ene Kings radio eni ni TV de eye Paris France abuchimani mu na wo Dachi Hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium eni ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu awie won mo abade mu abiebiem dwumadie no etwagu me de Krobea Nana Yaw Asante ena wie oji amanie ena wie apesemakana nenie ena de Krobea jata meni wahia ewo afidie so ene eyesom ena ye ba besom awie esom ni mu no wonso hu hia bi enti ye nyina ye hia ye fa ye ho adwen ye tutu anamompa disi anamompa so na ya hwede osoro ene nananom beboa ye ndi eduru awie mabedwafo wa ha oba de achia me wa ha eja kwa me wa ha awie jataba enso wa ha saa na wo kontentan enso so a adofo ne ade hye enso aba de mu do a ye nyina ne yaka bu mu a yeso ena wie eja kwa me akwa be bro ena me ju so bro umpum to say adum ahweye se de bia me kanu de nyame na wa na nyame a sure kumase bro no de ye me de papa de nyame na wana na wo koda hwan nyasem no ono anso na de nam yeah enanso ya sa hia bio eyesom ene ye ba besom da bia ye hia wa afidie so a ye se ya adesua san ya ade kire enti enanso a ye hia yi eye sa pepepe ne ye be ye no esi adwomoni wo nipa trim enye gro enti onipa da sa ni se wote ase a de sese wo yo ene se obema ahweye abamu bi eye wa wunua eye wo yere eye ukunu one noa na ekọ na eba esumasem no mu nyina na moka enka adwuma mu hade mehu se ye menua nie nanso ko wi ase no eye ono ene yi wo ma me etam okoto border so wehu se ne ete nti uti wi ase ano aya ahweye kese enanso ye da foforo arofo ne ade hye ye hia ye ba besom enesa wo ba ntentan ne so amankwa abo Steve mehu se wa announce ho odi oba bi a wo announce ho amankwa abo Steve a very good afternoon to you ena wi wa ba ahoma ne so osena na Krobea ma mentwa me ho na menya me nioma no bio ma wo hunu se ne amankwa abo Steve me wa ha ena wi ma ma opiafo eburu osoro nka ho ogoromensa ena wi a wonso mahu se wa ba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante yi wadama awie ya sahia enei yesre osoro nhira osoro ahobambo eni osoro nkwahusan se na Krobea enkan ene atabo aten fashion design osi Krobea obabo ofuedu deeper life a enya asem ketoa wa ha ene yenso ya bade mu pa ne emo ha na ya chiachiao na ye busase umpum etesei ogoromensa se na ajingu ono so wa ha na Krobea won fa dwumadie ni agrokra nyankopon nhiramo na onyamo kese nu ntutu na mo nso mfansi ena wie amankwa abo Steve no che sa Krobea memwa ha na me ankasa me ba Yvonne amankwa na ka kire no mame se me done pa wate nyankopon nhiramo Mercy Ayamba eno se hi na ya Krobea Asante awie me nso me wa ahoma ne so Krobea yenso ye hwew ye se tie dani das ye ni hia se ya Krobea ye ni jepa na kwesi eno se Krobea nie na kwesi nsu nie ena wie yenso ye no wa hia bio
yenso ye ba besom hai na ya Krobea Asante wo yiri ni o faate me nso ma ba homa ne so na awiei yenso ye hwew ya tie buru faate Nyankopɔn nso nhyira pa wate na onye okese ontutu one wabedwafo a monso matwa ahia ho no munyina wana monfansie akra ya Krobea Asante ena wie mechiawo me wo ese South Africa ene me nso me abademu wa ha ena dwumadie no me nso metie wa ha mate medase owura tachi ena osana ya Krobea Asante no members nyina ya chiachia mo I love you all ena wie Nyankopɔn hyira mo pa wate ya ponsu nie ena osia akrama ene yenso ya kan ho afidie so Nyankopɔn nya okese no ntutu anamon so mfansie ena wie adofo ne adehye ye hia ye ba besom na ene ensem no bi wo ho a onipa dasani eye atie na wutie a ofamu aba ebeboa wo eye afansem no bi mu aba o eye afamu aba enkwada bi a wonom ye adesuafo na mehunu se wonom wo Jesus mu na akwada baako ene wo se wako sukuu ene one baako akonya asem enti aye no nyonko a wone nenam o ene wo tu ne fo na wo ka kire ne se boy twabo akwada na asem na make you o ka kire ne nyonko no boy twabo after all one day onipa beko oya akwada o JHS mu ena anye bia medimani kan ya akwada ne bewo na o ka kire ne nyonko akwada se one day enipa beko hwe sa asem no na awia me pesa me ka kire o one day obema ubifri asase so one day oba ubifri asase so enei me na me how doso o hawa doso dodo wadwene mu nyina ye obebre ye na me nko ade me ba wiase be ye den eye wo haw no enti na ema wo ka asam ne de kire wo bra me bre wo me wiase ede na me gi wo wiase wa ansa no yie wo haw na no yie no utie mi ye bra me bre wo wiase ede na me nko a me gi wo wiase se wo haw wo wa de soa na da bia wo hunu ho se me nko a me ba wiase be ye de ya wasem no na no yie ene se bra wo bre wo wiase nyina mu no obeje die wo wiase onia odwumtuni bi bo odwumbi ose nipa mepre nyinkyere eyedin ene nipa bepreye eyedin be na wo pre ye wodimpa ene ye wodinhunu sa wo yire wo ho na utumi nya dimpa no a onia bra wawuo na wo konyina akire no ye bekoso abodin na mom ubenya dinhunu a ye bo udin no attachment ben adjective ben ene ye de qualify udin no hono no ene asem ni nyina pre na pe diba na jai se waso wiase hawo wiase kodanna wiase adwendwen nyina de agu utri so no after all one day man shall surely live onka wiase mu sane wo obaaye no obete se na ona na asumasi ni nipa asumasi ona na asumasi ni nipa asumasi onu mu adidi mu aba beduru wona na so ona na baaye no wanka okọ ebi ameka sei na na wo papa ma papa be wo papa kura anti ase saa netie enti wonso onkyene bo e wa asase so edane se bo kura no a onie obekọ die ni ohaw bebrebe a waso awo tri so yi die ni amane bebrebe a waso awo tri so yi eto de bia tubegu se wo tubegu a ya de basa yebi emmo ubedin fia utredi ampon ededomo ena wie Krobea masemu ani ayaka ame ena Krobea semnie mo ni kasa mo ni adwuma so ana ma enche atiefo nyina mo bebi mo tie nyina
papa bi wato ne kraman di wase da krope ne kraman di no ma huza ngofo bi nso asore se ye wen kraman ne nkra enti ye nyamra mani mo nko omunko gina sirem no omunka sa asem wi omunko boga ngo ka sa asem wi ana omunko voter enko ka okra ho asem say you protect yes ra omo ye so chief meeting da krope sure pani kraman di anu ye me de pa nana bra bebrebe a obre ni nyina da krope sure tworo no pose se wo dwendwene wo ntim fa basa kuma bi se nka wo tentene ye ho nti ye agye manenka bebrebe nyina chi no wo bra edi be na wo pe no edi no papa ana se edi ni e bone abo bi ni nam wo dwa so se wo mpa abo ne nam a ye boni dia na wusu ni so bi wo ko juma bi se abo be na ni wo se abo wo se wọ́n sẹ́ wọ́n sọ àbọ̀ ní sunu bi dùn sáà àbọ̀ ní kúrò nínú àwọn sunu sunu ìdí ní ntí yẹ bọ́ọ̀lù di kyerẹ́ wá wọ́n sẹ́ àbọ̀ ní tíyà sẹ́ ní sunu náà wọ́n sunu nù ẹ̀nàm sẹ́ wọ́n mpẹ́ ntíya ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ náà wọ́n di ama wọ́n. akọ̀rọ̀kọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ ti náà dwa mu yìí dákọ̀rọ̀ pé yà papa yìí kẹ́rẹ́ òní wá akọ̀rọ̀kọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ pa wọ̀ hɔ ànkàdú mìínú ẹ̀bọ̀ yìí nka sáà abirẹ wọ̀ kwan ọ̀bọ̀ àdé pa wọ̀ hɔ à nkàdú mìínú ọ̀bọ̀ pẹ́ẹ́ mu yìí nka yẹ yẹn na obo edin bi no na me kai se me modi ba bia na me wo akobi sa no pa dana se bi otoye no ya nya obi amara me bompa ya ama no ono ane nkrofo ni bi ena be gina ho na asema mo kan na ayro ho sa dini bi na wo dia na da krope sure nti ba dini ye di pa e fama da se bro me da se ene yaw me husi wa ba ahoma ne so osena na Krobea me mo an ibro anti Jennifer me husi won so aba ose akra Krobea Yankopon nhira o ate na ho te se yaw me ho ye Yankopon ya dubunti me ho den pa Kwadwo Monday me husi ofiri be kwa iko ne yaw wa ba ahoma ne so ose akra Krobea fire shop ha ne ye wo ye nso ye hwe o ene Imas Hotel for omo wo offenso Old Town omo ba homa ne so eno am se akra ya Yaw Asante yenso ye wa ha bia yenso ye hwew ye da mo nso mo asie buru Godfred eno se akra ma ha o ene wo ba abontem Lake Road a yenso ya badim ene Wasti eno se akra me nso me okodongo ye frɛ me Wasti na me hwew atabo ate fashion design wo kan asem no bi no se akra asem no nyina no aka no ka kyerɛ won ye batu wiase enye dania ibeja hwako ebra na yesa me madinki aka asem ya kyerem wa afidie so da se me papa wu ndem okay enti minimini aba ma de odi machi efra no Kwadwo o mama na Kwadwo ni numrika tu na wuni ndi tie baabi a yete no yete kwa ho pe ekwa akasi efri twapiase bomu ho eba main dunkwa ne Obuasi road udi mirikasi so a eyesa akwa ne ho na woko na monhwa ade bi Kwadwo mama kodi nkwasi asem na abere minte pena unim oba besia woro ne mpabo agu fom Kwadwo ni mirika kopao no odi mirika didia Kwadwo achi adani a wo pena chena dre no kire se wodi nkwasi asem oba wotete mema no okay say yenkofa abena minta megina ho na yenkofa Kwadwo mama megina ho na yenhwe se wotumi twini mu free ha kokodru Otec gate hakora minute dodo sei awese dodo sei na abena betumi atumirika free ha ede akwa akoto no Otec gate ho sa na tie yeni mranka so da krope one day you shall surely live enti wa fa wiase chegire nchei wonkwa na ade abobo wonkwa woni woga onie dia wodi obi onie one day you shall surely live edi ba ni ebebo wachi me da bia me kasa bi ni papa bi edwo so krapa ena na papa de wo edi e praise na papa na organize adwomtufu e wodi ba na papa na mfa won
amfa wonom sɛ yɛntontom nyame ayɛ ɛnso saa papa yi na otumi twe bed hook mana dwuma yɛ ni bu nkotodwe ntwere na ɔde hook no na ɔde boro no ɛna ewunim de asi saa ne dan no abad ne nsa to so bank fo gye yɛtwa ne wholesale ɛma China fo na abeto wahu sɛ ne wiasete enti usika bebrebe apomprede ne umeti a wapagya yi da krope one day you shall surely live obeko na wokwa edin ben na udija onu adwen sa de ne ho ate ya adwen ho you see Islam achibonka mehu se ofi Bahrain waba homa ne so Nyankopon Israel Imas Hotel no na Krobea you look so nice. I was a student of Otec School of Journalism. Oh ya de nyame ase chia opon ja kuma me wate yo Imas ya te bro why ya da onso ase so abaso ojampa mete won ka che ojampa o say I love listening to you every day. Nana Krobea me dose de bia betie Nyankopon Israel Afosen Junior and was ya Krobea me wo bo ase chechire memini da mi wo bo ase o madinki aka kire m se minu afrim wo bo ase abumpe enti Nyankopon ya adomo a memini da yi me wo bo ase meba fiada memini da meya yie meda dwoada no mefiri bo ase enti wo bo ase fo amutie mi na awie nyina no Nyankopon Israel na ontutumu anamonsi Afosin Junior me da si ebru why me hu sa won so wo so Cruise One Media o se oji amanie apesemakana na ne Krobea jata se ye ni hia se ya ye mama opiafo ebru Ebuadu 7 o se na Krobea ye nso ye wa ahoma ne so Afosin o se ye nana meshiawo ne ehia me wo Stephas school ho Saturday ho ne ba be ye yi no why ho ne ba be ye yi no mi nua da fom Nyankopon fa ne kransie awia me wo awuraba ba ya akoko bi wo manim ha supreme bra wanim akwa ohunte sai nyame adumo mompaja bibi ne nkosoro kakra ma ne mame na onkasa ngum mame oboasi asonkorefo nso aba dupes gagai asonkorefo awia mo nso me chiachi amwai mechiachi amu Nyankopon Israel pa or say I hope I will meet you there. I will be happy for my lifetime. Hey, ope so be shia mo ho wedi beje onkwa na nyina mate ene yinhia why yinhia odi de say mawura medin de Rose ajewa me pa try ajewa ufri hin na ba ha ne esere so adeja ehwa na ufri ana wote ho me pa try ho na mete wote ho na afri hin ahafumem wa hafuni ufri ahafo me pa try emimpe ana emim kru ni bi eskese nana paso ampade hye ne wo ememman hini kunti hini ye frɛ no nana Yaw Asante paso ampa ono kra nso ne maame da fom ye nyame ya adom efiada yi eni nana wa wani tuase mintumi ma nanso metawachi wo honhum okay one nana sachire nkwanta bisa ono nso ye sachire kru unim sachire krum ekwan na ekọ enyade sankore ehoye akrudie ana kwan no nana nkwanta bisa wo kwan na ekọ eben kro ni pa ehoye very popular okay at the right time ubehu ejewa wadi mfie se mani nsan pachomo 28 years 28 adwuma be na ayo me pacho na metonsu o ketia na tonsu me pacho utonsu ache meton be 1 year na ko 2 years 2 years ne nsuofo sese mutrimo eden kakra kire se ensuo botro wotai okoto de ehyem na kakureti se ne moton no abonten na moton wa munya times 2 asesei wo so adenti na moye saa nsuofo me pacho ye de me na me ko go kam nsuo wo go kam ne te sai chire mi mu minim se force ne wo mu go kam
ensuo nso go kam mo de ente sa ichire mu kakra sɛ obi atɔ ne fridge a wɔfa nsuo agum na wo bɛkɔ akɔyiri akɔ akyima ɛna ɛfɛ no go kam enti sɛ wo kɔyi kɔ akyima a saa no nipa no temfa so ni bi ana sɛ ɔno no fa pack na ɔde bottle no bɛma obi a 35 na ɔde agye 4 cedi na 45 na ɔde 1 cedi na wo nso de wo de kakra to so ɛno bi na na wo yo sɛ sɛ de wagyae adan no wagyae me yare nti na magyae o yare mfie aduonu nwɔtwe 28 years wa wo say me pacho mienu wa wo tu me pacho wuti we hey ayakwa mi we yakasa man mfie abeman be say mama na 17 18 hey oba panyini wo say me pacho 8 years 8 years pacho na do odi ho wo say o 6 years 6 years pacho one be ma kro na wo ya na mienu pacho be ma ba ko na wo mienu okay ende awia yi asɛm a de waba yɛ nim ha no entu nsim fimfini hyase kyirikyiri yi mu ni ehunu wo hawa wo de aba de na de onam agyewa bacho de ade menam biewa no bacho de ade menam ne sɛ me emfa ne me kwatena asre so adegya ho na me ne bɛma bi na kwatena ho nti e kwatena ho kasakasa ba ma me ne bɛma na ntam tete kakra ti bɛma na ko gya me nkura mienu ti ne mu ɔden ti me kwatena ho no oja nkora na maame san na ahokyere wo ho kakra te ma ba ma bi ba kwam so obesuso mu kakra nte eche no wode epesem tumani na me mi fi se owo yere nti me busa no so owo yere so na oba bi awo ntafo beto o magyae nti me busa na no so na oba na gyae nti oba na kora ko nukurum nti ma me be ma na wa be hunu after the onni wu mienu na chi no ona e ka kire so oni yiri to aso nti me ne tana ba eboso me mienu nti na bema bi boy bi nso bema ema me dan a me ko han ye kwa bema na di mani ma me ko han dan ti bema no so ba so opeme ana me ka cha ne se me mpe no na se ne me ne te se nua esi da na osan ba ka cha me so opeme nti enu achi no ana me wo ha na me ko okuru na me ba kuru ma beton ade na me hia obi na nipa no bo mama ne se na wo na kwa bana ne yere ko na me se me ana wose ana me se kwa bana ban ana wo kire kwa bana nipa woye nti me kwan ye na me se me die bia na nyame a nti me ye na me frɛ kwa bana ne busa ne se mate asem bi na ye se wo yere ene wo ko wo me ho ana wose anya nokore na oba no a wo ne nete no oba ne no ma aka no ho oba na ba so obesesa no ma akọ enu nti na ma oba na ye den aba ana obi be ka cha ne se wo ne me nete na me se na oba wo ne ne agyae na so oba na obete se wo no oba bi nete a esida no no obeko ene wo nka nokore mintimi no nye den ento aso bi no wose a oba na ba so obesa na me se mintimi ento aso bi enu achi mbe hu so no oba ne da so te na me de ma twe me ho na me teme baby ewo ma be 3 months ena me sha ase am yare oni be ma ni jaye chiri be ya aboso me miensa wo to ba bi o be ma ne so te ne ba bi o to aso enti me sha ase yare enti makọ hospital medical ko agogo me call ya no me se me nyare na me call pra me so eno so saa je de doctor na kan se me num nsu ntente me so me num nsu je na ye me nwa na me se de bi we de anya kwa na me frɛ boy na me se me hu ye because me nyeni pa me pa yare bet eno ma se na ekoso na wo yere no wono wo ko ye no wo ye me bibia na wo se de bi na me se a wonya me hwe nso me mente me ho asente ma boy ne ye se ene se me ne yere na ye me bibia wo de me be ko ba bi nti wode me call baby be man ne kan sa akyerew nti e be ko na ye ko hu no kore no baby free nti ye ko nipa no so ka che me se me before me ne boy na ba ne de wa hu bi ya wontime nka age se me nko amaba tubo baby a wo call ye no me mfa nse duri man na am call ne ho no e no no ka sei de kyerew to aso nti me so me nim baby wode me call ye no nti me ba na me ka che ne se bra na ye call no ho no me person ko mfa bra na number mama na nka menya de me nko ho no no se number no so do ntimi mfa mama enti na me hwede ye kona na de ye me ana ye me na me frɛ me mama na me mama ye se me mra hafo de me koduru ye na me call baby me kodu na mo ye so obi abomedua
onso fa chiribi o ma me de wo koy ti mo koy ne e kan kire wo se obi abomidua e wo chi e ho de o man ka me ka so mo kan ni pa obomidua na ye ntoro o man ka ti asema nipa na kan se nipa ne de nsuo mi no abomidua anti wasame bedane e wo e mem konfo hene e ho nti mi hwe na e ka no wo soro de na me bla frɛ me se me mla hafo kasapin e ho na me bla no de me bla ndi kan de me ko sofo bi ho de ko na sofo na se kasapin na me ka no mo fa sachiri krum na koy aha to aso nti ye ko me ko kasapin na me bla na ye se wo de me ko sofo bi ko na sofo na se wakacha me bla na se wunu aba ni no se no se wunu aba no wakodi be oba bi be ma bi echi na be ma no wo yere wan kan ko ran kire wunu ya no na be ma na ne yere na bonu dua wo na chi nti wunu ya na to no dua na ya bona ewe keno nti me bla na ye no obusa na se bla ye no kore ana me de ma ni echi ni nti me papa ne ye se yenko pe no ma kakra mfa ma no mfa nye bibi ma nti me kwa na me bra so still na wante ase wontimi nyina fa akonka se wo ye BBC de ensan ko ba bi foforo ene ho nso ye ko ye kodu ye na papa no nso kan se makodi be ma bi echi ama ne yera bomidua nti no edua bo na ewe keme nti se ebetimi dia ono nso edna ne dua nti me mra ne yan nane ana me se mate me pesa me ho to minti mate na ye ene ye bo kakra ana wadane ye still na me ho an hyeda mai me na me hwede ye kona asem abobo siane ade ne aye ne ade aboka no na me yesa se no mintimi ntena ha asem ho nto me kora wasa me ko na me koye adwuma nkaka me ya nkaka ye adwuma se na be ya me mma no nso nsaba ko ma no enti me baaye no na yare no san be ye den ofri ahafo ho ba kumase no ana me san frɛ boy na ka hye ne se asem ade sei na eye me ntime ho ase still na ntime sere no so oba no kola na o ma me nko nanim na mkopa oba na kyew na senke se yemfa yi nto yi boy ne se me ya bonsam ana me pese me no ndie oba no nya me hwe be ma na wo ne watwem penan ai pa chwan o se wo ye de ai o se me ya bonsam ntime me pese me jeje no egu nanim ase keke tie ma me de asem na se ayame nko anti na me hu ne se nu nti na ehu enim temebo committee chairman bia mane wo adeja ho ana ofre boy no onim se me gina phone so bi ofre boy no na boy ne bla ne ye conference ko na me gina so ana o se wuni maje wa na o se je wa ben na o se je wa ben na wuni mu no na o se je wa fo de bebre bi teme fie na o se je wa o kire na o se a se je wa ne de miminim no ana o se na emmema bebre ne wo kuruma esida na je wa beka se wona atena ma wo yira bonu hwia ana wose me de menim agye wa bia na me ne na akotwempe na me ne agye wa anya hwe da na makasa me ne na yibibi te wona bla na kate ko no wose ma me wate wasuma because na me mpese me no nko abekasa na akoye se me asema mbeka anya no kore so wate na me se o bla mate nti bla ne yese me mla ne nko na ma me ho na yenko nko hwehwe yenko busana yenko fa asem no koto ne ma me anim ana me yesa matenti me ko ye me ye de asam no koto ne ma me ni boy ne ma me ni boy ne ma me ka che me say ne ba no kola nansen wakoye o ma che ne tum nansen enti no wakoye ke European case bia mo ma che ne tum ti nansen ne ba na tu oni be bia ne ba na wo enti ebe ye de ebe ye ne se obeje ne ba no obeje oba ne number wo ne ba no ho no ode ama me na me frege ne nanka se me ko page ne chona ye di ya to ye dia nanka ye ko enti me ma me friend ba na ka che ne ba ne so peso wote na se nanka enti no mfa ne oba ne number man na be ma ne de ma no de ma de asa me frege ne se me pesa me ba no ho na nko mo ye de asem ne to ge ne ni ma ge ne ye se asem na che enti e bia no wode yawo ye den eye me bibi that time e bia no won kai enti se sa na ya ka de ya ene wati ene yemla na wo konfo bi wonu kurum ho ne nkonko hwehwe se ko hwehwem na se nke se wono na aye me bibia edi ya to yi atana se aka mejitum se meko enti ase me frɛ no efiri ho no me frɛ no busa ne se wo hye ya dase yemla ye be frɛ no no de ya ahye da foforo
ɛda obɛhye bia yɛbɛkɔ no ɔde ahyɛ da foforo nti na me so me yare ne tete me ɛna me ma me bra ne san frɛ no wɔka kyerɛ me sɛ sese wɔ ne bɛ ma no kola agyan nti senke sɛ me so ma me ɛba na senke sɛ mpata no hwan na de bɛ ma no nti me bra na yɛ frɛ no de di nkɔmɔ nti me bra tubu ɔba na no ne saa boy na ne kɔtwe mpena ne te hɔ no ɔno ne boy na jai sisi ɛno ɔsɛ sɛ motena se ka asɛm no a hwan na bɛpata ɔno ɔbaa no nti ɔpɛ mpata okay yɛgye tum sɛ yɛbɛpata no nti ɛma ɛfiri hɔ no yɛsan frɛ no ɛka kyerɛ ne sɛ yɛsrɛ no yare deɛ yɛmfa ntena sɛ ɛnyɛ nɛkyena nti nkɔ hyɛ yɛ dane mmra ɔka kyerɛ sɛ wɔkɔ takyiman nti so ɔbaa ɔbɛfrɛ yɛ ama yɛaba nti yɛsan frɛ no ɔka kyerɛ sɛ aduane deɛ yɛba yɛmmoa yɛ ho sɛ yɛbɛda no aduane ɔno de ɔni sika wɔde yɛkɔ akɔda no dua ɔbaa no na ɛka saa kyerɛ wo ɔka kyerɛ mɛbraa no nti ɛma mɛbraa no nso so yɛ sɛ ɛne ɛwate de mɛbraa no bɔ mama ne na memi wɔ kuma sɛ bɛtɛ mɛbraa no wɔkɔ no ngo nti mɛbraa no bɔ mama nam sɛ ɛnyɛ hwee sɛ yɛbɛkɔ akɔduru a yɛbɛka asɛm no nkwa na yɛde ɛhia because ɛnya nkɔhu asɛm no nim na mɛbraa no sɛ wate nti ɛfiri hɔ no yaleɛ no still na akwa na ɛkɔ n'anim ɛma me de kokɔ kyɛ sɛ makyini ankasa akokɔ baabi bebree mekɔ bi a gɛ ne din na ɔmo bɔ sɛ ɔno na abɔ me dua ma ya sɛ nka gɛ ne bɛba me de kɔ radio station sie bi mekɔɔyɛ no ɔmo nso yɛ sɛ ɔmo frɛ no ɔbaayɛ no ɔmo ɔka kyɛm sɛ mensane ne fɛ ɛsane ne case abaaya ne se send ne case ka mepatwɔn ya wɔde firi baabi a wɔwɔ hɔ ba ɔwɔ sunyan mepatwɔn to aso nti mesane ne case ka no ɛma na de foro ka ɛbae na ɛda na ɛwɔ so ɔba no meka kyerɛ ne sɛ nkɔmmra ntɛm sɛ na ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ ka asɛm because papa ne deɛ wɔkɔ akɔhwehwɛ asɛm no no wɔtu kwan nti yɛka kyerɛ no so wɔmmra ntɛm obɛduru bɛyɛtu wɔ korɔkɔ na sumankɔ ahene hɔ na yɛkɔ sumankɔ ahene nso atu ɛso wɔtu kwan nti yɛntumi mma tɔ mo de yɛhyɛ Friday na yɛ Monday mo de yɛhyɛ Friday sɛ sumankɔ ahene sɛ saa da no wɔ nti wɔmmra saa da no ne yɛnyɛ ne yɛnkɔ na yie ntɔ yie nti yɛkɔ no ɔmo ka kyerɛ sɛ abisa ne yɛ 4 million nti abisa no ɔno no bɛtua 4 na me so mɛtua 4 nti gɛɛ ne ka kyerɛ ɔmo sɛ wate eduru hɔ bɛba nti mɛmɛ kɔ ofie na mɛfrɛ na mɛsɛ mɛfrɛ na mɛsɛ mama kos pɛsɛ mehu sɛ Friday no ɛwɔ sɛ ɔba ntɛm na yɛyɛ dɛ yɛyɛ nhwehwɛ no obisa me sɛ mɛma frɛ bɛɛma no agye ebisa sika no fɔ no no 10 pesos de ɔmfa mba na mɛsɛ sister ne nyina yɛ nyankopɔn asɛm nyame yɛ adom na wo ba ebisa no mentimi nka sɛ twia kwan a mefa so mepɛ ma hotɔ sɛ na ɛbɛyɛ a mɛso me ho bɛtɔ ti ɔba ma mu kɔ bisa ya na mepɛ akyɛ wɔ ama eduru fiada no mefrɛ no bɛpɛ mo nnɛ wɔmfa mɛkɔ radio station fo no so frɛ no bɛpɛ mo nnɛ wɔamfa obi akɔ bɛpɛ mo nnɛ a me ne wo kase ti die nti no aba ha yi sese still na yare no de ɛyɛ me ana biwa no sese yare no de ɛyɛ me ana yɛ me ho hyehyɛ me ti m'anim nyina hyehyɛ me megye me ho anje bebi a mekɔ bia ɛsɛ gɛ na bɔ me dua nso me ni ahotɔ de no tina me de abasa mo mo na wɔmmela na ade kɔde ɔde ayɛ me ɔmmɛka na me hu na yɛmfa yie nto yie ɛno ntina me so me ho ntɔm na me ntimi hwɛ me mma de no ntina mmaba saa de we ehu mo kai krofrom ni gay wi a oba betena ha yi gay kokko ba akui ene de no no nso aye fie oba ade nipa no ofo ka otia ma no ya oni onse bia ni o bia ni boy no kwan ben na afa so hia boy no de tie ne se boy ni de minim no okurom ho oye electrician na hatam na na me oye electrician way ewo adeja ho oye adwuma uzum lion oye adwuma uzum lion okay enti no de tie ne se kwan a me fa so hia no na be ma na me mene ne awo mienu no na mene ne te ho no na ase ye hwe farm enti na boy ne ba ho no te bia ye light ye pipe na ya yi se ya na boy ne ba beye enti ase no obeye adwuma no wokọ enti na me de na me ne nye ayisa enti me ne boy ni me ne be ma ne jaye no na ma boy ne be ben me se me ne me kunu ne jaye no ana be ma ne be ben me
nti me de na me nim no bete na me nim so wo yere na me nim na yere kola tobo abaya pama wo ni kunu ye adwuma wo farm ho no na sa boy ya ye fra boy ne say e fa no kwabena de kwabena safo sese wote he ese watu akotena de esua sa na mate no wakotena de esua ebra na wo ni wo kunu no hwe farm so no na sa kwabena safo ne be ye electrician wo ti hono na udi nimu no no nsu di nimu na ne twempna sa atam na mene ne nye hweda be ma mene ne tena ma mfa na chida ekopem sa mene ni jaye ana jaye na mene ni jaye nso ne enfiri me ase be ma na ne efiri ne kane ena echire no be ye so be pacho na mse de bia wo ye made na be pacho de mintimi no oye odai ase meton ade wodwum nti obi beto ade wo me ho ana oye se me fa nkoma na yire ofi ana me de ade no koma na yire ofi nti efiri ho no me pie na me koto ade no wotetemete dade na me fa na mbusa ne se na ade nti na me koto ade na wotetem na wase me twempena na me se me twempena na obisa sa hwan na so ma mam na ano me to ade me de eno ma koma no e wo ne fie no na me se bela bi na wo driver ni no to ade se me fa nkoma na yire ofi ana me de koma ne nti anya me hwe na bela no so won ti ase se me mpana ne be ma no me ne kasa na boy na kofa aduro so obenu mawu because of me nti me ne to won so to da me ne ko timi ka say me be poison nti o kfre na busuanfo ka chense me poison ti me fre na busuanfo bo na o mama ne say da nunua ne ye so obenu maduro nti chena bi wonu maduro no so owu a mo me ka say na me so na me nunua ne tia so ka say me poison nti me na ma poison ti nunua na mo fre no ka chense bela so oni mi so obenu maduro awu a bele fie na banu maduro na wuni ensio enkonko wunto obi kurum ti boy na say same ma friend na busuafo gune ni ma se so so no maduro wo because of me nti de no woyi mi no matugu abonte ne kurum ho bi anim nti woyi mi no matugu abonte na maka cha na say nya first time woyi mi no matugu asesa mi no matugu agu abonte di je to mo pen nti na wasa yi mi no magu abonte de a men san fa no ma ne san fa nkongugu ne de mo bi mentime bi ana me ne di jai asem yen ti ono so obi kune ho kire se wo mo ni obi twempna sa na ono susu se wo ni obi twempna ti ono be ma no so obi kune ho se ye hey Rose unim na natabi unim no watini dinda obonyom watini dinda na nsen wa bonyum bi me de yaw o de say me de ajoa mami fa odin kansam o se ajoe na ukunu fo ho wate sa anyom ne da tena ukunu fo ho wate da onte da onte tena ukunu fo ho da oh eja kwa me wate tena ukunu fo ho da na na tabi nyom no o se oba tena ukunu fo ho sujadie ma atenkwa asem nti oba e tena ukunu fo ho wobedi sujai sa kwa electrical maya no oba portrait ho no ono be ye portrait electrician no ono a na be se ope ona ami abodua yi ona nam so a wonam de wonam mu imu me pa chwan adwa tena wukunu fo ba man wan hu so do de onni wu mi tobo mate tobo wan hu se ba man do ba ma sabe kwa donto no ba woni ne tie wo yire no ba di mom sabe se yampampo se o twempna kwa donto wo se mimi mom me kwa kokumi ho because se me yire twempna wadwini ni fie wabodam woti asie mponie na wawuo enti awura saa ade kakra bi na wawura ne yeye no de oni na wo mienu no wan hunu se saa tab no saa awura no wodo
sɛ bɛrima bɛtumi aku ne ho adɛyɛ a osusu sɛ ne yere fa n'akyi enti saa asɛm wei ɛyɛ wo ne wo kunu ne mmom ntam asɛm yɛntena se yɛnyɛ kasakyerɛ ma yɛn ho yɛmfa nnu abusuam nti na wohu sɛ bɛrima ne dɔw saa asɛm na mene na kan abele because na bɛrima no asɛ no ɔmu mabusua no ɔmu abusua no nti abusuafoɔ no kwa na ɛhyɛ aseɛ yɛ sɛ bɛrima we mene na anya me papa kwa aka kyerɛ me sɛ bɛrima no mene na anya ya owu kwa ma mensi na yi ase ɛna ama a wode ahometeɛ ɛne ne kugyae ɛsɛ na deɛ wɔyɛ no meyɛ sɛ mekɔɔ ho akyɛ wo pa nyinaa ɛwɔ me papa no ho ɛma no sesana no but me baeɛ no asɛ deɛ no wɔsɛn yɛ no okay na ekodu mmere bi a mabusuafo no kwa enti adwoi maami yi sese yɛ ya wo mu sese yɛ ɛne sɛ na wote o ma ne papa ho deɛ na nka abɛpɛ sese yɛ o current situation sese yɛ ɛne sɛ na wote o ma ne papa ho deɛ na nka sese yɛ a memfa nsɛ ɛnka ɛbrɛ sɛ san na chi a ɛnka abɛtwu so deɛ he ka be choose say wodi be hu kwabna safo ma na yiri bebo wudua ma saa de we yi ye wo ana wodi betena ho o ma ne mienu papa ya wo no wote se wo twempena kora wo se me kofa adura no mu awu nka de betena de ho ka be choose de ka mesa mechini so na nya sa wunyi me question na no me say ye adwa de wunamu se ye sɛ wo ho hyehyew ɛnuama nnam wo dɛn na woakyini abɔka no biaa ɛnkosi aga wo ɛne sɛ na wode te saa bɛrima dadaa ne ho na wɔno wotumi ka kyerɛ wo sɛ mɛkumi hɔ ɛnam wo nti adane a mate sɛ woretwe mpena nti nkiɛka sɛ twusu baako a nka bɛtwusu deɛ yi adwoa tena wo kunu fo ho atiefo asɛm adwoagye wade aba yanim hanie yeso mu sɛ yɛsɛmpa nana Krobea awurai ne kunu dada no nneɔma bi wɔ hɔ a wɔka yɛnte aseɛ wɔ ne ho yie yɛnte aseɛ wɔ ne ho yie saa kwabena safo wei na wo de wonim ne dada ono nso nim wo dada deɛ na ba ya wo ne wo kunu ntam te ya kwabena tumi yɛ fast bɛka yɛ ma wo te aseɛ sɛ ɔne bɛtena kyerɛ sɛ na wonim ne dada mpacho minim de ba yo bɛma wo na wonim wo ne kunu onim na wo ne kunu wate wo saa asɛm wei ho a saa bɛma korɔ na yɛ nkonkɔnan afa nkyɛnkyɛn aba bɛsɛ wo pɛ enti deɛ pa no otumi kato wadwenem ɛma wote aseɛ sɛ ɔne krachi wei bɛtena kana mintie kyerɛkyerɛ me mu nya asɛm kyerɛkyerɛ me mu sɛ mene bɛma ne gya yɛ no asɛ sɛ ne osi gya nkwara no gu me so no na mu ɔya ne mu sɛ bɛma ne gya nkwara no gu me so no na akɔyɛ sɛ nkwara no ha wo nyinaa bɛda me so nti na wohia hwɛfoɔ de ɔbɛboa wa mo ahwɛ wo ma no nti na wohia hwɛfoɔ a ɛyɛ kwabena safoɔ a na wonim wo ne wo kuna se ɔno ne yɛkɔte aseɛ ma no sɛ yɛ ne ntwempena anya mehyɛ aseɛ na mete aseɛ ma no na yɛ dɛ kyerɛ mu mmerɛ kakra baa mu ɛbɛɛ sɛ sɛ ogya asɛ wɔsesa no nɔɔma firi ɛkɔ edwane gya me na nkora na n'adwobele nti na baabi a mete no nso so no ɛyɛ efie a baabi wɔyɛ adwuma na baabi a me ne nkora no bɛtena kwana ɛden nti kwabena no soso me mu firi saa tam ɔsoso mu sɛ nkora no hwɛ mu ɛne baabi a mɛte nti deɛ na no ɔyɛ ma nkora no na ɔhwɛ ɔma misika de ɛboa nkora no ɛna baabi a bɛtena nso ɔyɛ dɛn ɛna maame de nkora no so kɔɔ me maame mo hɔ de ɔmo kɔtoo school mu ne ade ne nyinaa tu de nkora ne kɔɔ mem ɔne ma usika ma de nkora ne to school mu ɛna wo nso bɛtena ahe bɛtena adegya ho hwan ne han dan ma wo mepakyɛ ɛdan ne deɛ me ana me han waa na wo han na wanhunu sɛ kwabena safo yi
no de do Dabi. Si ye ka se no one kan okore nkyere me. Ye ka so obi gunu bibi a wote ase. O gunu bibi wote ase. Onte ase. Ma me ma critical example. Wadi anka ada. Unse utwa anka no a ya na eden. So obetumi adia me munsuo na ba wanum a kyese wagono no. Enti so umie anka no, umie no dede anka nse be ya ni nsuo no beba wanum no. Enne e kire ne se o gono no. Wa hu se kwabnasa fu inu o gono. Madwuna amanesa. Adwa tina wukunu fo. Enti bema no sisa ono ne nioma ne dwane ya wo ne nkwada no. Enye wona na wo tete no. Ansa na bema bi pie frifie pa no emu nsemo edin. Manya no hwe. Oni wa wo mienu o. Ne kurom ho obusa obi abeka. No sisa wo nioma ja wo ho e wo potre farm adwuma mu ho. Mese wa sesa me no ma hye ne pen. Wa hye wo nioma pen. E wo de ho. Enokura no na ye betana ho foforo na minimu obi awo. Nti wo hye wo nioma wo de ho. Asam no kura che. Onkai. Eye. Pepo anim. Wa kra me se wo konu kurum. Ena ne kurum no so wo mpana. Na mso na wo ye de na hu yi. Me minim. Wo ye de na hu yi. Ene na kwatana ne kurum ho pen. Nti no wo mpana wo. Wo ye de na hu. So kas wo bi wo mpana. Ayo ba wona na wo a wona na gyan. Ana wona na san akwaka bom. Hu yi. Me pa atwa me hu. Okoto wo mo so. So wo fa na na. Me koto wo mo so se wona oba no. Eda so ye den. Ewo ho. Wo ye de na hu yi. Ono aka kire me. So wona nda so. So wona nda so ho. Ama oba no so ka kire me se wona be ma ne nyaye. Ti wo sesa ne nyoma no wo de ko sa aba ne so. Wan fa nko sa oba no ho. Ena nya no so nti na ma ne hye me no ma no. Me ni firi me ma me ko wo me ma me ho. Ana obefa me firi me ma me ho de me ba adeja ho. To de be duru ho foforo me nim obi a. Me ne ne wo ho. Asa na no mo den ma e kakra. Enti na bala bi na eja wo soso yemu ye nyina emfa ne se me ne na e wo ho no. Ti de mehu ye sapra kope. Wo se bla no eto bibi ma me ma. Ene bla no hweme eno so le se bla no me mpana no. Ama bla no kwaka chen ne se nya ne hwe ne me. Na adwe wo begie di se de ne beba ama wo nko ade da bia wukunu accuse omprenanie de ne beba. De tie ne se ono a bayi nanim ewo obi ho. Beti wo hu se nipa ne se boa wa na se ne esan ye ne ya se nipa ne wasan be ye free. Ebi a se bia nadamfo na nadamfo ne ba fie ho. Na bia obeba no ne nadamfo bia waba no wa meto no na nadamfo ne ba fie ho no oni ho. Na bia ye dooso nipa me yesa ne to oni edi nkomo kora na ne buwofo se me mpana. Uni mema yi. Me pa twan. Uni mema yi. Uni mema pa on 28 years. Si e kase opportunist. Ewo English ni kase mu a ote ase. Onte ase. Si e kase obi ye opportunist a kire se ofa adekuma bi ho no no de awuram for no ni ye di nti. Saa na mema yete. Unim se mema tesa. Unim sa. So o motesa. Ena kwabnasa fo ba wa hu se wo you opportunist. Wo ba no wa fa bibi kuma bi ho ena no de ba be wuram. Wa hu se kwabnasa fo tesa. Obi a wunim wa hu. Adwa wa hu. Madwena anya mesa. Wadwena anya osa. Ebrebe na be hu se kwabnasa fo wo yire. Eye me ne tena be 2 months. Ena be boy na me ka so be pay me na manti asem. Boy ne ko bo na yere na mani. Say hey! Cobra. Boy ni your friend say. A friend Muhammad. Ono so ti adeja ho. Me pa chwan. Wo ni ukuru jaye no Muhammad ne be pay wo. Me pa chwan. Ena wa mpene. Me pa chwan. Ena akopene ma akwabna safo. Edi Muhammad ni hu se wapena ma akwabna safo no. Ena okobo ne yera ma ne se ukuru ne adwo etwempena. Me pa chwan. Cobra. Still
me say adwoa tena wo kunu fo ho enti wo ne kwabna safo itwempna abosumi mienu pe abosumi mienu pe ni wuyi atiefo ya sample yasempa mabedwafo wa ha onum nso bebam e wa asemi ho de wonum pese obisa no mema won semisa akonya acoustic mehu se na wie wa baso abeye pia wa acoustic na wie asemu edapono so no ensem ha kebi eno se na Krobea mesrew awura no won kai no hunu se ye kan wono ana aka kire yese duabo wom eduabo nso de ye ntwa ntro enti woma ye hunu se ansa na ne kunukura be kono no ne kwabena ne wo bibi ye ana woni ni bibi aye duabo wom edi won ka nokure emfa nkire ye kebi eno no ka ne sei nana awurei wanya krado so obeka nokure wo medie me hunu ne se bibi ye hinta de wo ho ansan woni ni kru ni bejae no na sa kwabena safu bibi ye hinta de bibi tai bibi achi nti besrew Mr. Jamfinie awura no duabo wom enti obehwem bibi nti na am won mo adani dua yi a enye yie no enti won ka nokre ne mfa nkire ye se be ye adua no odane e bedane Star Queen and was hey host who you so smart in fact nsembi wo ho a wo twini say ya na mayenso ye hunu die twiem asamwa God is good and was Ghana ladies wana mo pe how de mamu hu ebi enie awurai wono a kope how de aba ne ho dopes guy and was na Krobea misrao awura nukura bi wo ho a won kan kire ye wodi bibi sie yen media mi hunu ne se ojai ni kunu enam kwabna safuntia media sa na mi hunu no Mr. Jamfi no oba bi onu o kire se na Krobea media mi susu se awura no na woni sa kwabna safu itwempna ansa no ojai ni kunu no nti yesre no onka nukura bi se be ya ye nyina ye be pa nananom kyewo amadua no ye dane a ebe dane maru afefe uti hoi oza wan kan kire obi se onipadua mu hyehye wa nipa ni hu meboa obi aka kire so ho efeda obi aka na nsan kura wona mo a wo moka meboa eya kwa me wana boss anyom no praye obi aka kire so ho efeda midwe wonkwa what is anyom ne da what da o omutaka meboa enti unam wi o yade pa so bi hu so yade o pacho sana ayeme uni pedua ni mu emute sei ka kire me na mintie eye odai emu hyehye me o mana asade wo mete sampane wo te sampane na mani mu sei ne hyehye me na meti uti nso hyehye wo ena panean so wo wan kan jiro obi nso obi hu ntie sana mani kosua no eyeme ya na ya wako hospital ankasa makwa eye clinic nyina nya eye clinic asa makwa hospital wokwa ye kan de ye kire wo se no ne hawo mo hwe me moja mo se yare bia ani wo mon kan kire wo se bia se fris enso tumi yesa wo mon kan kire wo se wanya se fris me pa cho de bi o mo ka che me se ade a me ko ye o mo dik o mo kan ye se o mo se osa no se yale an ne e ma minidi na ma sa ade an pa na no wuji aduro wo ho omo medura menom na wonom abaya no kwabna safo yire no wono agi atum da se wabo odua me bla no frɛ no ana waka che me se oso wono de asem na che enti so waye kora won kai ana de to so miyenu waka che me se sesei no se wabo kora na hwan no oje mpata wono de to so miyensa wo se ye ba ye mwa ye ho se ye bedane dua no no de oniska wo de kwa akodane dua nti anu ma hunu se wabodua ankasa na omane papa te se bibi se yesi me pa chu onim wa frɛw na wa frɛ me ene me di ho kom no onye na adwen so obeboa ono no asema o kan se sanka me ho atome
ko pechre say amankora na abrabo aye pasa ka ho to ankope enti saade ya wonamu nyina no ho ehye na wonim se duabo ampa se nokra mpia menua ba odane dua enane kwabna safo na onne twempena ansa na obija wukuno de edu na kameka nokre menene na menini ni hweda kwamna safo na menini ni hweda ibi kwa bema na menene tene kwa amfa na chida ekopem se menini jaye enti wonni jaye di se ya ansa na kwabna de ne ho kan be 3 months wonni jaye me pa chwan abosome miensa me pa chwan isa wonni ni jaye na boy ne be se ope menini jaye de so wonni mi oja ankola ne gu me so no emu ho na kwabna ne ye se obesoso me mu kakanga kra me de nkola ne ko me ma me ho bai ti me koy kwa me baba akoko plan nsa te ma me tena ho che kakra ansa na me ba eti me ba ye ni mu no enu achi ansa na me ne na betena o chenye chesa se oni be ma ajai abosome miensa achi ena be ma foforo de ne ho abeka wo chenye che trese ese o se ope after ukuru ni ujai no obe yen kwala ni good unim so obe so mu eno oba abewe oni nyina ye within 3 months na edinio na wa na ope kwabna ne dada me pa cho debi ma adwene kwa nkono soda adwene nkono soda obade achabe akra mama onse misa kwanya 2 mate akra era abobo mienu a wo kan aye de mi mu ba bia mi famfe ni ba bia mi ko wie no enti kabini bibom na wa ye bi sei kabini bibom na wa ye bi sei kwabna safo yire no na wa ye no ho ade no won ne te se awarefo me pa cho debi no onye no ho ade me pa cho debi one na wo one na wo sei ntafo one na wo ntafo me pa cho ya mpa mu dia ba ko ye pa mu dia mienu me pa cho na wo si na wo mu nyina moti area na wo nim so wo yire me be ma ne de na minimu beto wo ne yire de na minimu no disabra na oba ho be ye adwuma na wo so mu ne nyina wa ntuma mu sa ne se wo yire ana se wo ne yire entokwa ne si ye na chi no ena ma mehu ne yire no enti mehu ne yire na obusa na wan kan kire wa na nso obi si opa oba bi wo ha on de won cheke sa de no oba o mema ye nka no kre a won ti am pese me bi busa finu nso oba bi wo ha wo se ne pa onam busa hwe anen da bi obi so obebusa bisa mpa cho wo ne yire wo ha ade na ho na pese me free ba cho de tie ne se me busa akwabana no o se enya no kre se o oni yire enti no enu achi no aya ayime yare foforo no ena me de asem no ekoto maame bi anim sesese yare no ma hwe anim amakobo maame na mane me mente no ma bi ase enti na chese sa atam na be ma no be se me peso opem no na kwabena safo ne ne yire na ko a ne yire na ko na busuafo ho ena obeka che me so opem ti no opebi de atwitwa de ho me pa atwan enti na akoye se duabo se mi na ko so sa atam no ena oba no koye ena so koda ne dua no na okoka ho koye se be ma oga no bo oba ne dua ana ge obo be ma ni dua ena dua ne san da ne ba oba no so na oba no ko so kosa ne ho ya na ko wie se be ma no enso minim se na ntiase bi na anya adwumu ana oba ka chem so opeme nti ha tam ne de o ka chem so no oba na gyan enya so oba no wadi ka bo okunu no kura adua nhwe ena wasan abebo won so udua sa na ote no mba cho sa na mete no last one sisi a oba no hefa na wowo ne sisi a woda so ne krache ne wo ho ana se woni ni ho ba cho no nka sai mu se wono oba na gyan be ma safo no na meka na sem de nam ne so wanya wo hawe oba no ye radio station ba ko na me de no ko na oba ye no obeka so woni be ma na gyan enti se no woni be ma ni anti bi enti sa na menimu no sisi ya wura na ankasa so wo safo na ankasa o se so ono edide esua didi ekoso edie na wo kan fa ho ono wo se memme ya bonsam na oba na nye mehwe
saa na kwabena safo ka burade wo ye bonsam ema no ono a woni kunu gya ye ni bosume obese wo pe na ade ho ma no ne nam ne ho wabedusie na wo ye bonsam burade obo me das adwa still tena wo kunu fo ho saa nyomo no monhwehwe mame wate monhwehwe mame Yamboa monsre Dr. Hepa Plus mame. Se idru next year Valentine Day. Oba asha koko nti na make. Me organize program edi ama ema ne mema awarefo. Na mesre ne se oma Hepa Plus Love Band. Eme boka achiri. Epiesie wo mebo mame. Nemom Love Band na ebebo no. Won to sa anyom ne nko a oba tena wo kunu fo menti na mayi afri mu no enti na mayi afri mu no me se wo ma sa anyom we nko a na ema me oba tena wo kunu fo suja di be ma tense hunu tena wo kunu fo wo hu abaye ne hawashase genesis of ne hawo nyina eni yi obenyu ahotawate na yede na wokọ yenuanum bi honomo a amaka mpacho omo frɛ again no okacha me se ahyase okacha omo so o ma memmela no ho na omfa me nkɔ baabi enti ye kɔ ho no ba se omo frɛ no enu ayi ho no ho no ka so memmela no ho no pa de ne 9 emma ha enne emma china na se meme pese ono no mla ho de a oma enti no eche no mo frɛ no na ogi tum so obeba na o sende because kanti oba ye de na amaka oba ye no mo oba ye ne na nipa na ohwehwe asem no so omoye o se dua no omoye obi yes ye nko hwehwem yenko hwehwem enti na nipa na tukwan no omanto aso bi omanto aso enti omo hye ye Friday ne sem Friday no ene ye frɛ no ebepem ne wanfa nyahwe sabe meti hei ma ye be ma me da mem da bia me ka se dru die den a die minuanom ma ne nyina omonsa pem ho no se ko ye be ma ne ho be ma no beboa tinyahwe ubenyu ahotawate me pache nemum se wunya be ma na one ne tena bio ewo a memma no man kete bi enko fa wari jaye ma wate me pache kwanya wo fa so a woni wukunu ni jaye no na ya asem ketua bi na nya asem a esesede a wade guo eba nanso akomadi wanim mini aba ema amutie me ena wote aware asinti na onim se unim meme peme wodi pie na bre street ne so bon homoden na yere wo ho na wodi fa hyew wote wa wade asinti mema peme na jai wa wade ne bre street ni mu oba street ni mu a ho na abehu se de na wo pe denden no na ye wie onya wie de pem wa kan wato ho won wade won fa nkɔhwe won fa won nkɔhwe street ni mu ahye na wunya bebe wura street no bia ho na abetew dwe obi ba madinki aka kire o mema ye opportunist e mema ye very opportunist wonu ni yiedie ene sebe ni prostrate hu adwuma a wo ba yonti no wo ba wonya ba be dwiri gu ho ye dwiri jadi kwa afasuo wo dwiri gu ho wi a obetew kakanka e ho na ai na se na wo se odome metima wari ase kura no na wo se minya mi kunu na be ware me oba obetew ho ase me kai won sheda mfini ni zaawu obekasa na Krobea cancer mfo finance mfo na wo de jaya ware no bre street ni mu brem sujadie emema tense mfo
na abeti bi wo wasom ubenu ho ubenu ye wo ma bebre agya awade sese ye wo manu ho o manu ho so jaya awade no wanu ne ho ye man hweso antena sebe benfo bentantan yi ho mantena sa akwase yi ho mantena sa jimini yi ho na ma best street ni mu wo na ho kire ho we ba be bobi we be ba oba be bo we ye kan oba street mu anya bia ye nkan free kwabna so ye benya abro kwabna ye nya kwabna nko na abo ye benya abro kwabna me pa cha ajo amebo a pa cha no nko ya uja do bo so me bien san pe kwabna de ya arrangement boy be dru sabri oni kwabna issue ba di mfie sai se ni nyina ya le di mfie sai me pa cha ko 2 years ni na yade aba o feelings ya teko if yare come your feelings still go wo hia Hepa Plus mema obi anom mema Hepa Plus anom wate ene mema Hepa Plus anom wate danu a oba ye no na ye yawada danu se yawada na aba ye oba ha no sa danu na doctor wacha me Hepa Plus nsuo no nana bibi coming Krobea give the girl some Hepa Plus give the girl some Hepa Plus but that day no me so me dwene me huhunu say me so me Hepa Plus ya asanche yes asanche minyan suo ni bi nom yes into Krobea you give the girl Hepa Plus ya you too you go drink what engine room one no Hepa Plus nsuo no pe so the Hepa Plus nsuo is 2 pairs Krobea take wine give engine room wine engine room I not give you one that day I give engine room wine if engine room is sick who go do the story and the engine things for the girl until make engine room good make yourself good so that you solve the girl problem eba ye ba nya na me te ha make us ne meje Hepa Plus amani yes ti doctor we dey wada yes bro and you be man Hepa Plus that's your bro Pavi Plus that's your bro that's your bro abaya enememo anom Hepa Plus wate ho beto wate obenyu ahoto se bibi osunsumu a da bia me ka kire se radio energies yes ye nam mfremam asamado a ye kan ye nananum gidie mu ne de omode ahye mu no ye gidi sa samado wo ho enti se ye gu nsa ye frɛ ye nananum nsamanfo enye bibia enti o kasa na mfremum enti na Krobea Asante kotoko bu be ka kire ye se wo pe bibia ka kire nyankopɔn a fa mfremum na aka se mfrema na nam hokeke enam hokeke enti se bibi wo mu a ena bibi tue mu a sebe ye kan mfrema nso de kwate ebeyi mu free ho na de womu a esese onya ho ahoto no wonya wate doctor nana eneye ebnada yes na manya yeu memene da na meko mia minua ya ye kwabna kwa aten me papa ewuo no owu ye mfie mi ensa bere no me ma me de me ba ya beduru ba bi mi wofafo ni so mi mu okay papa yi ya wote hoyi ye frɛ no kwa mi antwi okay enam papa we su nti na me wokumase ya wow na me twipent wona de me be call ampa ba me RC primary papa ya wote hoyi bra ye wie JHS no na me ni twipent wow ya New Orleans Hotel nyina na ye New Orleans Hotel djuma we ya professional painter no to us ano wow but say bibi nti adani atonche minim tio dia na mi mpeni twie ye wo yire paint na mi chi wo yire paint twi na mi chi sa ni wi asete usum bode a ya no usum kodo sa ni wi asete enti Hepa Plus Pavi Plus mos ne de ya gye atomu ohunu sɛ ya abusuaduro na anu a metu bi de mane abrami nta wasi ye
waduro ni bi wo ho se wo frɛ hyperplas no maduro Krobea duro on na kwa ware wasani no ba bi am ye call ma me yim kwadwum so go ye no ankonsia ho no on na kwa ware ho no Saturday mi ko tapa ntutwa mu ankonsia mu ho no am se na Krobea kro mu na me ka kire obi amene na Krobea ha no badwun so ye enti kwamra kwa aten so ye mu ofa panyini wow wono nso na de me call Sims Satam na Sims nya na Sims yo hwe Satam yen na ne ye forest mu ko sansuo ye dware wo forest mu ansa ne asebidi abaskum di abre school fathers sese dia Sims ya ye fe ye ne bebo okran ne to ho ma wo no mu owu wow na ne babe ma krope won na awu oh nti memene da ene ye koye na yi okay na yeni ayete ase de yeni ebetumi abompa ye de ama awufo yes so odoma nkoma mpe baabi pamfa mo wono na na wote ase wanya ohu aduru a obeda anya ahoden enti na awie yi ma ye hepa plus pavi ene plasmos no bi na ye no na me da ase na hepa plus no pan so de na dodo no a na ewo ho na se drugstore bia obekom no obenya hepa plus na ene information ba kwa ametie manage obi se na o to adru or drugstore ena mrantie bi bae atonso asem na making high school junction ho ti mrantie no beto no ho no ena omuso mo pe hepa plus pavi plasmos na nipa no enya mienu maneka baako na mrantie no se baako na nka ho pa dia ampa so mkoto bi oba fro so oto ni de wie ya opie no mo akọ drugstore foforo akọje miensa ni nyina bia obi akurukura ne de wow enuro ne ya numbom enti se uton bia eni die obro ni ahobrase kwan so fabum because bo hepa plus ne kura miensa eye he pa plus he ne hepa plus na wonim pa ne pavi ena plus ye plasmos enti ye ton miensa ni nyina ne bom mesre woni ye ton no drugstore bia uton bi no eye hepa plus pavi plasmos bebia akofa free no okwa jemiensa ni nyina bi ebia bebia akotoro no aya na ne bo eden enti ye kan 60 cedis obo afu se na mote radio so na mo beka se miensa nyina ye 60 cedis mo twa bo ama da bi e pese obie nya hepa plus pavi plasmos ni mu ahoden ene eso mfaso eni nti 60 cedis ne de sabio onso benya kakra de auto no so ne ho ahare ne kakra enti se bebia akofa free no ena ne boa no wosoro a ene yemede me number ama okay se oton aduro ni binkwa na opese akomapam no onso ode no ba form 60 Ghana cedis or even less fi se obi mo ton even less enti se opese oton 60 cedis no akomapam nkwa de a ene mede me number ama fred wo se hepa plus 4 wo de mo nkyere me de me ya ne boa no menso metumi aton miensa no 60 cedis se e kyerɛ obi abekɔ akɔtɔ no ana se ye supply wo kra no a ye beboa wo saa kwan no so fisi ye pese Ghana ha obi anya hepa plus pavi ena plasmos so mfa so me personal lines a wo fra me ni medi nkomo no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia hepa plus pavi plasmos ya de bi brao 0542 807 907 0542 807 907 kai se enuro ne ye hepa plus pavi ena plasmos e bi enu ni bi wo ho na adanse no so nyankopon adom eba na eba eni nti se unya bi enom ya ena akonya na wo ho no
baby a ton dro bia no okwa wo se Hepa Plus na emiensa me pebia nom eni gisem ba konso ne se ye woni nsuo ho ye woni topaye ho ni nyina no ya adwuma ba kon ni nyina ho odin ye pe ne boo so ye pe ntima obi nka nkyerɛ so topaye no ne boye din sen ni nsuo ana ni nsuo boye din sen topaye ni nyina ho odin ne boo ni nyina no egina pe senti ne se ye pe so obi anya binom na obi experience enuo no na ho odin ne fa so a ewode man na mame enka se obi tie Otec FM na obi za se me kura me nyare de nti na hese me nom Hepa Plus Pavi Plasmos se bre ye bra ese se obi anya apomden ene ma atwa ehu ahia na mention bibi very important radio etie kura energies na radiation physics san ye ne beka no radiations radioactive energies ni nyina nso won susuaso wo ni padua so ene ona ma mast na ya mount high tensions so na atwa ehu ahia yi oyi ni nyina afiri ho akoyen adan mu a baby ya dakra na plugs ewo ho a obi ada no no charge ne phone says e botomu eni tumi kra ye hye na woni a e delivery ni police for kra de eto da occupational hazard phone no say hye helmet ni mu an say hye na enye hwe ne nkyere say enye hwe enye wo hwe sisi no enkyere say enye hwe na emom de obetumi ayede aboa wo ho ene say obema wo system no nya hoden say be ya in as much as say unipadua cells no ye damage na how eba no nipadua no betumi a revive ne ho obi so beka say o say me dem ye free me ntwi kada menye police ni na dust na ekọ mu ne while the beat ye program is here o twa metal no no ayi de hye ne ho no ho sa say ayi black enye black ko metals ni pieces ni bi said the carpenter saw idea ye free bibi saw dust no wo so ye metals ne dust na eba no nye ayi wood o metal dust and wo hu me bi ko mu o dibi and these metals no ni padua no bre eye ho adwuma eyi free ni padua ni ma na mpra hin na ni padua no be yesa adwuma den ese se won so support ni padua no kakra eye Hepa Plus Pavi Plasmos eninti ye kanfo so the one to me kra no anka bosome ni mu nyina no wo de Hepa Plus 1 pe Pavi 1 Plasmos 1 wo nyare o na emom o no ma ho ayedin nti ye nananom nim die mu no osore no po no obenum ni dudu not because say bi o yare or num fiso yo nipa no yo bibini nti o mani padua na nya hoden na aboa no na arehosem no say na Japan ni Germany ni China ni Indians no ye nananom nim die eboa mu no omoda so kuramu na yenya na ye dia no ya to atwen me example se obi monitor program no ani broni bi adwuma o warehouse a broni ni smoky ebi kura onom sansan awe nam dodo no a na broni no awia kura no tumi ka se onum tea broni tea a onom ni different from Ghana ni tea ye sefri can ni tin mu no broni banum tea a haban no ahwie nsu ohie aguso ena ne yana nam frɛ no dudu na bem ye tea ne de ye sefri tin ene can mu sashe mu ni ate tontura mu helps bia anim eti obere na smoky dust be ko ne mu ne ho be den asen wa nya like Krobea nyini ache asen ye na nanom nim nansa nom wonim de wo saa ne ma we mu nti osori anopa obenum dudu enya so yare o opan adwuma so obenum dudu ene na saa dudu na ne aye no Hepa Plus Pavi Plasmos ene nti ye se wo de wantumi anya hwe busumi ni nyina anom Hepa Plus no 1 Pavi 1 Plasmos 1 60 cedis na uye 60 cedis ho adwuma de ma oni padua bone be na ye dey na mom sa hoden wo ho na wo betumi a anka mienu ana miensa busumi ni nyina no ensa hwe eboa ma hoden eba o de aduro so o nde aduro so o yare o de o nyare ma ho nyeden wa yare bi di wato dan mo to ase na twetwen o menses na emayi ebi kura pains and I will go through obi mem asem nkoyie nti onom so called memedru obi wo ha infections bi na agina boso na odi chemicals ne ade e ka ne nipadua no ma Hepa Plus Pavi Plasmos enye omu adwuma obi wo ha srade tambone na agine nipadua aboso obi ti edwa no kenkenken obi wo ho na ntika kra bi na wabre
obi adwuma o bank obi adwuma o office bi enso on hyeda anye okay ne nipadua ne mu nye ne yie o no mu nura ne bo eden but onye okay aden na wo mmoa wo nipadua ne ye nhwa ade me personal lines 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enu ne ye Hepa Plus Pavi na plasmos na ebia na de kan nyina no doubt obi ho no ma emfa ho ne se de beka afa Hepa Plus no ne ho ne gidie so eni nti se de ye a nyankopɔn hu se de ye gidifo bi mo gidie behihim tight tua ho no na o ma mo bibi se yemfa nye test no se o mie osoro fence no emfa ma ya na me so me ma bibi ama woni a o mu gidie hihim so yo be ma e kodunum onom Hepa Plus Pavi na plasmos o de fa kodunum na tu akire ni yenhwe se nipadua na ankasa ma wo hu se wo yo be ma we obi bisa se na me de kodunum na tu akire adok mehunu de wo hunu hwe na emom sie bia aduane ne so ma wa ubetumi adi no wadi ni yi obedi kama eno no ye bia aduane so ma wa bo se sa na mi hia mema duro ena mi hia so ko China duro ansa na mi adidi ubedi nim e wa aduane die ho na oyo ba so na pese doc na de na me nso mehunu simple wo de onom Hepa Plus Pavi Plus mo se ni nsu anane to pa ye infections tete wo issues e wo sebe o ma asemu a fa atadwe ne bitutu akire no maduro na wo de wo we watadwe se atadwe wie ya odian wo de obetumi adwan ne kwadu kingdom no ana kubenso de universal fa bitutu akire ne yenhwe se eniema enkekensi ani ana wa sebe wo tie mi obi doc na me yo be die pa na be mehunu se me nso osoro fence no ebia ma me simple obema bia mpa ebo ne se wo partner ana wo yira nyame asem bebe mama no nyame asem ne dai so obetumi apre ahyen kwan hia mu obetumi akọ adum ahenwa nim wakọ agya ne nsa nifa so akodi de na sabi wo ba wontumi ma wokunu we ya de na apeso wokunu saye enye chemical yusu ma Hepa Plus Pavi Plus mo se ntumi wo ni padua no na wo de atadwe bi febito to akire anase okube nsu ana wa okwadubi ni yenhwe so wokunu no ohunu nyame anum nyam wa brabo mu ana enuo ne bo anya den na 60 Ghana cedis for me ensa no 60 ne bo ne nya den na ba bia abeko bia nso benya biato bia biato ye woni nsuo ene ye woni to paye wo de ma bibia ehunahuna so how bi kra na wo ho ahyase se o nom Hepa Plus nro no eye miensa ne yanum bom jemi number si na se bibi kire wadwena frɛ me eye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 eye Hepa Plus Pavi and plasmos Monica sa doctor yada say arofo we Dr. Ebenezer Ajamai the founder Ebenezer ba na Hepa Plus Pavi Plasmos no
ɛho adanseɛ anuanom nokorɛ mese mo sɛ ɛdɔɔso prempe Christopher no aba YouTube yi so no ɔkyerɛ sɛ nana aba ya no hia Hepa Plus Pavi Plasmos saa de wiase teɛ sɛ wodwene nipadua no ahoɔden ho kanea deɛ aka nyinaa yɛ mfasodeɛ enti onipa da sani a wutie ɛmfa ho ne situation bi a wonam mu ɛwɔ yade afam onua dwene nipadua no ahoɔden ho kanea ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos ɛna ɛboa wo na no meka kyerɛ agya kwa me sɛ meti paa meti enti fast so lucky na me ensa ni nyinaa na gubi ka anim na mze ya we die ensuo gyemie na ne metwa we na me de atua me de measurement cap na wo manum enti me measure ne me ensa ni nyinaa bi o wanwumro no mitimi dai ade kye ye no na kyese matikwa ha na pens ni nyinaa begu ni nyinaa no na askata me sorry ano patututu na me ni di kura na me sa twa me ensa ni nyinaa bi ansa na me ba adwumam eni em ko gimi mutuo ni abekwan me ni agya kwa me na koy sofo me ni body kama me am hu za ma bomutuo ni abekwan no ma sa gye me prekesa to so ama me ho atomi o za ni atie enti aduro we no onomo a nokra ne se esa ti wonu ma utumi didi obi sori a Brukios wo twa didi onye ma Hepa Plus Pavi Plasmos enanu Brukios na ebeboa upa aha ye 102.9 aha ye Otec oniada sani awutie ma fidie ni na ya na ntwa me homra nom Hepa Plus kakra meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hu hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha hwe wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ada me nim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensia nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuanchamfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana
bacteria no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diaba ne ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve More energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give you got and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. More energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, everybody, More energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni ma depa no piaw unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no sire me mochira akwantam na me ho premi kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa Wofa na se breakfast sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches maako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers enso so aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amede betreme dwumemu na kwambe na mefa so amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efua wamuji wamakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji wamushishe no hopa. Neme huwa mweche kwanwe. Wamu headquarters no wa Seche Dumasi wamu ben Edjano. Edjano so wamu wa main station wamu ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamu ni Methodist Asafono ena edinshe nimu. Angulaga Onion Market no wamu ben no pepe. Abu wamu wa aswansi kwa anusuwa. Post office no echipe. Tafo wamu wa Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamu wa Bompata wamu ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so wamu ni Nursing Training College no ena edi enshe enimu. Asante Mapo Municipal Edijai wamu ben Health Center no. Chechire afija kwa bre wamu ben Police Station no. Enu ntisa ya frefra 050-1682737 ana 050-1617924. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Hanye kom ebusapani ebekasa titru ni emano emema mo so moka ho eye ebusapani kasa yo ebusuachi me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de wo ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu Paul bearers emrantia wo su efunu de machi enhwen asiedie efuru ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Ebusapani, we dey ento aso biu. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu wan. Owo kumasa safo leba. Kani koko board dan no enhwe animu hwa. Mudru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. Ana 0266 1946 78. Otec 1029 FM. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM. The pride of Ashanti. Okay. Arofoni adeshe ya koya ya saba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no ena wasugusua ena wiye wutie ena wiye ohweyen live. Ena wiye Shanenso say you Volta Drill Limited for Enso Tayechi Volta Drill for Tunsio and nay say we hiensio ewu fie wadwumam ukrom ana wasase bisua onia esese wodwene won ho na wokofa wo ma wo ye wadwuma de mawo eye Volta Drill for enkrofo ni nimadwuma enkrofo ni womfidie enkrofo ni nimde ebe nsutu adwuma mu a entimen gongotu ya usika ne ma nkwanchen fo mo no mo nshi usika ne kwa na emum ma Volta Drill from rem no no mo adwuma kama mfama ho wa ma nkwanchen fo bia betu da bia problem nkoa ne nsuo ne de no edo nemu ma Volta Drill from rem na wo mesiesie ne kama fine pa mfama ho so obakumase ahodo da aban a eho ne main office ne wo so wo basunya itachiman ne do ma nyina nso a ye won krabata ho ye no manie je na wo ye obi nso a wo hia afidi a ye di tunsuo de ye papa no a wo de ka kire Volta Drill for na wo ne won mo nkon hyehyeye no won kra papa no me hyehye emfama wo so wo pensuo atuo wo hia afidi ni bi wo fre 0244 299520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 and a traditional Dr. Dawood or no that Dawood Eba Hospital ano and we anomni adofo amutie se wo ba ejeso krapa e danien kane na Metro FM ni wo mu no sa da anu amu ana Dawood Eba Hospital di medwuma enei yade ben na abetia kawo so a wakwa enko wo de ne sa wo bebe ejeso krapa Metro FM dandada animu na wone Dr. Dawood abebo mpunumpu wo de ye awo na wo pe wa prea wone ma papa no nyankopon nam ne sunti be wo ate be ma sebe wa ye mrepa wo mpamu a
papa no nyankopon nam ne so obeye den obema ewuo no ebesa asore mo amode ye asikyire yade mo amode ye suro konodwe mo amode ye mogabroso asikyire yade enam yade na tete mo na mo ako enko wode ye prostate mo how also na hawo wode bra Dawood Herbal Hospital na ne Dr. Dawood Mishia se bibi nie na apɛ so ofre papa no a ne number 0244 886437 and 020-168-1717 na secheduma se World Bank PLC and yanom ni adofo no kre moma yense yenho se onum ni madwuma se bawo sika sem ho ntotoye se bia ope sika korabia a wo kwa akobie account ana wo pe sika korabia ya wo bebo obesia amade atre wadwumam wo pe sika korabia ya wo beye investment egum enu ye secheduma sefo adwuma mesrawo emfa nkwankwan chenfo no wo mu afi apema hankuna duowotwe 1980 ena bank buy emfinhia duanan sia ne akire nie yente won ho asebone entuonie say ye ordinary current account na pese obie corporate current account savings account tusu account me bada achi account no de be ma aba no ato ne nkakra de egu akwada ni tri so fixed deposit interest rate ni ye kama ebudi na apese ye ma ana money transfer bia na apese o ya secheduma se World Bank PLC ye ne eboa se woni edi dwanso a o ya ba adwuma ye ni ankrankra adwuma ye ni ana wa ye wa adwuma busie bia wuhia bia anso no secheduma se World Bank PLC ye be ma obi monka mo humom akuo ni ma mo besia akuafo ye be ma mo besia wo pe bosia de akoye odihie bia yie ana wo de kwa akware wo ba secheduma se World Bank PLC a ye reboa secheduma se krom ena ye head office ne wo ye wo branch nso wo ho ya ye ben edwa no wo ba adwura ye ben GPLT for da no wo ba Kenya ase kwa abri Kenya ase ha ye wo abrosan se hwa ye ben school no emi school no wo kwa anwona ga ye wo jeni dwom aboabo ye wo post office na chi tafo ye ben club 600 edum ye wo boss f na chi ho ena mozongo ye wo second station enyina su checheru ani adigan nyina no ye mobilization centers nso wo ho ye number e ye 050-168-2737 ena 050-161-7924 ena Asasu Herbal Center yenso ne yadi kubi herbal powder no aba bema wutie mie sebe se waye mrempamu a kubi herbal powder na me kanfo de ama wo wunya ukube nsuo bi a ya no asebie gum na wakanum na wanom se ye nsuo de bi na wanya kubi herbal powder no wodi asebigum kanum na nom na kwabrane asebe waye mre wo mpam enu na ebe ye free ho ama bema omema sem etumi agina so yie medingi aka kire wo se nioma bi nti na nam so a ama sese obema na fon bepe kubi herbal powder ni bi na beboa 2 minutes e ma nompe pe kubi herbal powder ni bi e beboa sebe eye ni to de bi kura wuntumi num na so wo na ada wo hum tutuo ma nompe ma wo ba na ninye eye kubi herbal powder natural organic ensunso asoboni ni so eno na eboa bra Otec FM ha hwehwe Asem Beba Dabi fo benya bi okọ Misty Herbal eba blazer record ni nyina wo mrom honso ubenya bi afei okọ Kolinak ene ye Ashtown ha ya Fredimens ho a honso ubenya bi ofata drugstore wabu akokofodua honso bi wo ho ofata drugstore ba ko mfensi adankwa me honso bi wo ho smart eba wa danse boase ubenya bi fodro eba wo bekwai ena top amazing tafo pankrono ebu akwa Oasis Plaza nimu herbal shops ne pharmacy wom nyina wo de okwa ha ubenya kubi herbal powder ni bi na wo use a ebeboa bibi na akere wo so yade bi na ha wo wodwene ho a wonte ase na adure ho na wo penjire mu bi a fresofo asamwa ne number eye 0244166602 ena 0243505775 ena we 3P garlic mixture nso yadru na eye piwak natural health for ena akofa se adru we yaba adru we na se da bia wo feel very tired onipadua ni mu na wa brepa
ono nom 3p a wawie aduro natural garlic wom enti sa wono mu eboa ma mogya di afurusa na kama wonipadua no mu aduro we so pressure enyina yie o cholesterol wo soro ana immune system ne function ye to de bi kura wo no ka se biabo onua pe 3p garlic mixture aduro bi na aduro no ye ba bi eto mu bi akwa abegya bi ye number ye 0248928824 and 0201000021 we are simple plus phone accessories yensu yemie anuanom ne adofo amutie se wo pe phone accessories se ye kama ye simple plus de no ne ye ne ya ne ahyeda ko ene akoye ye phone accessories no ne de aba enti onipa da se ni se unya simple plus ibi na wo de boni padua ne ho ban wo de boa wo phone no a eboa ma onipa dua ne zo gina brane ni se enti ne sei onipa se wo problem pa wo phone ho a bra wo bre obre pa o phone ho no anya problem obre pa enti mana moto no amoka bia ompese wo bebo simple plus phone accessories and American for the amount your charger your power banks your phone batteries your hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset yede no na ye yede ni bi nato simple plus brand no and only the trusted brand open phone covers iPod ni protectors phone accessory bi a wo bia no bra ye nchen ubetumi atubi akoton ubetumi atone nkronko kumase ha wugina kejetia Dubai getu animu ho a opposite enhwe animu no abrosan yesi ne nhwe animu getu nhwe animu no sa abrosan no fobra first floor yawo ho betu dia ope beto dia ope na koyusu ena oba kejetia enkane toilet na ne ho no ho ke masala chine nchen ho no simple plus aso ye ba konso ho ye no manie o ya yira ana wuhia nchiremu bi afre eye 0244 590374 and 0241 709636 unya fresa maria simple plus 4 ya beje so na ya ne wakasa ene da Sibre Herbal and Research Center ye ni akofa da Sibre Imu Plus capsules no ye diaba enuanom da Sibre Imu Plus capsules no e ya duro mu aduru ya wo nipa da sani so nya bi na so no mo a eboa ma onipadua ni gina enti wa wutie mi ayade du so atrantwie infections bi na hawo o pressure no enyina ye kire se mogya ntumi ni afurusa na ye e wo nipadua ni mu immune system no opese boosti be ma wo ye nam wompom oba wo nso wugina brane wompom wona nte kakra bi no abreto de bi aya wo nko na wo te wuntiri kura atwetwe peda Sibre Imu Plus capsules ibi ya dokotafo anim di form yensa ena atena se aye hwehwemu e de atoso de aye sa adrowi na adrowi UK tomoto ya jibi di abagana ha enti bra na bepe bito kwamna ni yuzi na beboawo ye woda Sibre Herbal mixture oba se wonsabuo munye ohawa wo wonsabuo mu bia no wadronie ena bema na wo ba wakoti na mu yade na wo kwako enkodo da Sibre Herbal mixture no wadru bema wo dwonso a wote sa beta wa ya asesa no oba wo de netie wo dwonso enhye da maye to da Sibre Herbal mixture eboa ema wonsabuo mu hawo ni nyina nsoko afa wunya da Sibre black tonic nso a aduro we na beboa koma ne bredodo umoja atawe wani mu aye ho ya du aduane so wuntimi ni wunya da Sibre black tonic a wawu aduro we eye pa bra Otec FM ha ubenya da Sibre no bi ato afa baabi eto no bi anso kɔ okono ni bia ye number ni ejefre ye eye 053501 0442 053501 0442 unya fresa ahoma wi a da Sibrefo ye beje so ye no bekasa de wonti ase no ye bekire mu di amawo afei awodadie mu ntia abamanim ena wiei udide Mrs. Priscilla Opoku Mrs. Priscilla Opoku United Kingdom mu na awo Croydon ena awo ene Mrs. wanya afeko edi aka onfie ho ye fa kwanya we so ema happy birthday yesre nyankopon ni nhira yesre na ho bambo yesre ni nyinkyere ene ne nkwa ho san se nkan wa wuni amadwa de mpai bo ma wunie happy birthday to you Mrs. God bless you afei enkomao oba tampa udide abene cha Asante afija ase ena awo maami abna
ene Bishop Okatachie Kwabna Frifa ne maame no ose ene ye wawo da maame yi ose Nyankopon ahobambo Nyankopon ne nkwa husan ni nyinkyere so oba atampa ento so entutu anamu nsi yi emwawo na emawu nyinkyere si ehia adwenkyere bia no a ye beba wo nso nkyɛn. Happy birthday to you maame Abnecha Nyankopon hyirawo. Afei ye frau Cecilia Akriacha atonsu ena wowo ene wanya afeko aka wonfie ho. Sisi Mustafa Said say yen kan kire ose Nyankopon hyira wate ose ala omo ho ban wate ontutu anamonsi enu omo. Happy birthday to you Cecilia. God bless you. Good. Ena adwaje wa ene wo yanim ha asem ato no ene wode aba jataba ohote say akra nyamiado abranti a yase friend Kwabna Safo electrician ya sei ewai susu se otidede esua ede anamontuo no atuo nana medase ma yenche tifo na ye ma makwa mra Asem Beba Dabi so no kre asem ne ba ye ne ye frɛ Kwabna no osu onima wrai na wrong number kra ne afri amuzanza only the day until the day so ya wasi ho no tie na emom wrong number na me danas enti e bomodin se e be wura oba no so akache ne yetie wono so se ye no kre so abodua na ye di kan no na ewrai ono Abranten nya Abranten ne ja no ono ne ja Abranten we ye ene se ono ne ja ne sa ne ma free ho oni mo panyi bi e friend amwa o se asem no kro tena aso bi e na asore ba no enti be ma no de na ope obai na esesa ye kotena be ma ya ye kana asem so obo so obai ya bondidua wo ho no eno so ye wura mu no awra ne din de Marcus o so wadua nkwanta ho no tie na ono de wo modua na emom ono kobosom so ode ne hokuja nti se bosom na aye ne bibi de a ondi onim na ewrei asam ne baaye no omo frɛ no ye sister station no okoi mom ka so omo ko hwehwem ono ka so modua omo ko hwehwem nda omo koye no omo ankoto nipa no ene ma wo san call ba bi okoye no okoduru ye no ebra omo ehye no na ni sister ekunu awu na sese omo gina so no omo ko ti okoye efiri ho no bia mfrɛ ni biem eno nso nti no ono so nkoye na ono omo awrai dua one be ma na wo ntafo ana abra ya wei beje no ono wajaye wa betena ni be a owo adua nkwanta ho ono okọ wotini ono wokan kire se wotini okọ ho na ode ne ho ne makoja nti se bia bibi na aye na ofra awrai se omra ho na ono mo enkonkwohwe set saa ana sent saa se ye ono se nyi ono ono a ena se bibi anya na afi no mahudi ewum na o maye ba se obi na no aboni dua de o mo ni dua obaji ni kunu firi ni nsam ya abra onim se one be ma netie na one be ma ne konso ana be ma ne pamon be ma ne nhwe nkwala no a wote ho sisi a ono de wo hwe se obeye enti mesre ne se ko ba bi no mantumi anya Otec is different. Ye nyentokwa ana ebufu bi ne ne de kasa. Na emom ye besere no. Na ye ne nyina ahia. Se ye kɔ ne bosom no so a wo kana ebia abaye be hunu se ye bibia ye nkɔ neutral person ho. Ye nkɔ hwehwem. E kɔ hwehwem na ye ne bosom na fine. Afi ne ye ne wo bibia e wo se ne ka. Se nye ono nso so a na afi ye hunu abaye kwan obefa so anya na yares. Ana so. Se ne ye ne na kasa no. Na koma ba from wate na obeba na ye ni ewre ye hia na afi no ba bi e pese ye kɔ na ye kɔ hwehwem na ye hu se no kre wo mu no ono ne na ye ne sa na se onye ono na ye ne sa na kwan da ho emom ono mebɔ ka enye ono enye hwe wo ho nti ewre yi be send ne transportation ama no another obe send ne transportation de ama no na so o eno de ne kwan so no nti o se efiada e bai na wotwe ono abeba Otec FM Kumasi na no wote ye adwuma ba enam saa asemi na etu no de kotena aduan kwanta ho
ɛhɔ no wɔ kyerɛ baabi wɔ tie nyinaa sɛ yɛba hɔ abɛhwehwɛ na yɛba abɛto no yɛduru hɔ no mu station wɔ koraa na sɛ yɛfrɛ no a ɔbɛba na ɔbɛfɛ yɛ akɔfie na deɛ ɛwɔ hɔ no yɛakɔ akɔyɛ but since a wagye atum sɛ ɔbɛba ne deɛ ɔbɛba ɔnim ha nti ɔsɛne transportation no a ɛfiada a ɛbɛ yi ne na a wɔtweɛ ɔne awura yi nyinaa bɛhyia wɔ ha na deɛ wɔ sɛ wɔde ayɛ no no yɛnka ho bi yɛnkɔ hwehwɛ mu sɛ yɛwɔ no a ɔbɛhwɛ ama yɛyi afiri hɔ sɛ nyɛ wɔ no a na afei no ne gyina ho asan na wakɔ akɔtena ne baabi na bɛrima no koraa nkwalaa no koraa wɔnhwɛ wɔ m ɔde naba na yɛn nso yɛaboa no nam so kwan da nti na deɛ awura yɛ asɛm no yɛdi ho nkɔmmɔ akɔduru no nti nyankopɔn yɛ adom a fia dɛ bɛn no a wɔtweɛ no awura no bɛba fie ha papa no a ɔsɛ ɛyɛ awura yi n'asɔre ba ne awura yi na ɔsɛ yɛfrɛ no sɛn panyini amoa wonim ɔpanyini amoa awura ɔpanyini amoa menim no ɔso wɔ asɔre ba no asɛm ne baeɛ no koraa na ɛbɛtɔɔ n'anim ɔtenaa so bi ne nan yɛ ne ya a ɔkuta poma wonim no saa papa no deɛ menim no bɛtema asɛm bia nkɔɔ no hɔ saa ɔyɛ asɔre panyini ɔyɛ w'asɔre panyin na wonim sɛ yɛfrɛ no ɔpanyini amoa wonim sɛ yɛfrɛ no sɛn ne din ankasa deɛ menim wonim ne din wone wo kunu hwan na ɛsesa a ne nneɔma firi ne nyɔnko nkyɛn mepatwa wɔn na ɛsesa na nneɔma kɔɛ yɛteɛ ne sɛ oyi me nneɔma to gu yi mede ka kyerɛ mu sɛ ɔde ka hye me nneɔma mate aseɛ mese tobo bɛrima a wayi wo nneɔma ato agu yɛdɛn na saa bɛrima no asesa ne nneɔma firi fie sɛ madwane enti wo ne bɛrima no ɔno ayi wo nneɔma ato agu ɛkyerɛ sɛ faa nneɔma kɔ ɛna wamfa nkɔ na ade aba dan mu hɔ ɛna bɛrima no asan asesa ne nneɔma adwane enti wo ne bɛrima no hwan na ɛdi nkan yi ne nneɔma to gu yi nkyerɛmu wɔ ho deɛ teɛ ne sɛ bɛrima no ansa na ɔbɛsesa no nneɔma akɔ no ɛyɛ efie na yɛte mu no efie na memene ne te mu tobo me nkyerɛmu na mehia me se wo ne bɛrima no hwan na yi ne nneɔma firi ɛdan mu sɛ mekɔ me nware bio mepatwa wɔn na ɛsesa no nneɔma kɔɛ mate deɛ jata bɛɛ ka ne deɛ awura ne ka ne kyerɛ sɛ na wonim sɛ kwabena asafo yi aware na wonim saa mepatwa na menim kwabena asafo sɛ wɔno koraa deɛ wɔnim koraa saa na asɛm ne teɛ ɔso wɔnim wo mepatwa ɔso wɔnim ei sɛ mehyɛ ase aka asɛm no mehyɛ ase aka asɛm no meka sɛ committee chairman ne frɛ no ɔso wɔnim menim a ɔso wɔnim me patwa na saa na asɛm ne teɛ saa nipa wei nso ɛne nam ne so a wakɔ ha yi mu wanu ho paa sɛ ɔne kwabena asafo yi kɔtwe mpena wanu ho sɛ nkɛ berɛ sign n'akyi a nkɛ deɛn paa na wonyɛ bio sɛ mfa sɛ berɛ san sign n'akyi nkɛ deɛn na wonyɛ bio kamigya wale koraa nipa bi sɛ dɛm mfa me ho ma no okay yataba me da sɛ moma me ni nkɔmɔ ɛtɔ so mmienu owura na ɛbɔ ɔnwom yɛfrɛ ne sɛ agya kɔa me sɛ nka ɛberɛ bɛtumi asan n'akyi a ɛnka san foforɔ me kana no asɛm menyɛ biom ɛsɛ yɛfrɛ ne sɛ mo nsan hwehwɛ ma me sɛ nka me san yɛ akwadaa biewu a ka menyɛ bio wanu ho paa ɔho sɛ wokɔtwe sa boy no wone ne twe mpena no ɔhwɛ wo paa ɔho ɔmma wo sika paa na ɔmma wo sika paa na ɔhwɛ wo okay medi me nkɔmmɔ ɛtɔ so mmienu na mesrɛ mo monkae na monhyɛ ne nso Easter Praise 2026 edition no baso yeah Easter Praise no ase duro bio the parish youth council ya wono mo All Saint Catholic Church mu Santase fanchene bra ena ni Otec FM aka abomu a the Easter Praise 2026 de bro we the 5th anniversary of spirited praises utumi hu se yenkenyan mu hyew ene entontom ya ye tontom awurade
arofo eye April besome ne da toso edumienu 12 April oforisuo bosome no ne da toso mienu sa edumienu sa ada ne yakwasiada afiya mu anwumre no nan na ginam eje triato ni nyina be koso wo All Saint Catholic Church mu sorry hwa wo santaze fankyere bra na wo sa adwuma die mu nyasam ketwa pani behwe adwomtofo e ba afi PSA Estetria PSA Estetria Pastor Jojo Ahe onunsu tria ena Minister Benedicta Blestak onunsu tria entidia ya kan se yenyina yanka mom na Easter Praise 2026 adofo eye showbo eni Kenyan tontomawurade yemmonyum niasa last year na nyasam ketwa o na nyasam ketwa this year ebeye bomfrete enti shedane nsu kwasiada 12 April 2026 jumadi we waya adwen se opese obe sponsor contact you Otec FM marketing department cc ya number ade be contact 0240 889243 0240 889243 yes hallelujah yedwom beyede angopo isha so dia two trim na bebebi na bi akwa akra jaja mpacho na hote sai ho ada roma msemosomo ye dom krona yikurekurem ena wie nso ya senhia na nabi ye nu hia seya enim se nabi nupa na wode abadwa so no eno ana ekoje adasa na no de eche yese ho adanse asate ba o okay ho adanse asate ba ewura aba ameka se ono kura ba akire na na mi wobie na metabiri media ma no abaya nani agye abaya ba konso akwada bi no osoma no ma ne beje na no ofreye utumi hu se enigi aba na na bi nuro no se wunya nsuo no ne topaye no na wodi nsuo no memene topaye na wawie o ebo ama o ena ebo ama ema nso ena yehie na kasa kire ye we yo na medawase na machia watifo na do no ho adanse a wo kan de udika na edoso bebri madam ba ko so ye nurse so ye teacher ni frame adanse a wo di no anodin so wanu maduro to abako na wonu wa hu se eduro beboa no na eka wabo e wo sa yade no ho a ene wo frame woni bi di nkombo pa na me se onto aso no no sure onto aso no no woni ne kunu nyina no se be ma so di adanse pa wow enti adofo atiefo ye kan se ya obeka se du ton for the sa but etisa obia no wodin sa benkum be che na gya kura se kwai obia se na duroye na mum no ukona akoto a na bo se de nipa ne ka no oye trofo anase oboa enti na nabi no ye nam yade adura ya ye ni tu nam yade ase na yade bia ya na akoye no nam yade ne kofa bre nipa no sa nam yade no hagbe papa won se nana woni menua ba yi kasa na meti ho na metie na woni abeba bi na bai ti na me abeba na hwe no but mimi chrense ndi enye syphilis na bia eye ne sa because syphilis mi ma obi wo hyehye no party se de adurache no enti mi ka chrense se enka ya ompe na bi ni bi na me nkyere na ha bai ba akoso no nka onsa enka ho na no kwasem se wo ye hu mu die no na ye hunu mani so die sure enti no die aduru enti obi a onko ho na nka wonye ne sa mame ne nke ye hwe results beba very good enti atiefo syphilis na ye ka ne timani pa ho hyehye no timani pa hu dwa no ankasa on hwi a obi be boss wo ye bayifo kamonu asem na so wunim bayi ho hwe syphilis timma obi ho hyehye no te se die ye di mako asra no obi posanani obi wo so na janen sansa e woni ba na ase ne be ma ho e kan kra kire wo nom na nabi ni bi ye di ensuo no ene nom topaye no anopa mienu anwumre mienu anopa mienu anwumre mienu obi a wonye nam yade be ma bi wo ho odwunso wi a opumi ehe a ne bi dwunso ne bi akam mo se bre bi a ne boxa soso na ani mu afo wa reye e wo mu dwunso emba na fie the pipe ato be mam ono wo ye ntemate wow sawe hu sem wi ene sei
nti aduro ne ya aduro se onyare kura ene de we ya ni pasi kokoko torrent bi so ne ade no e we se nipa de sani bia nya aduro ni bi no wo je onyare kura anom onyade kura anom aduro bi ne hwa ade e lady bi me chain bi o se on de ohun ayi bi sa se wo yare na me chain ba ko o frame ya dibe 5 days o frame ya o se na bi se me yare che wo ma odi aduro no ton ma wo mumpo enam se ade ya wo se ensuo bi atie gu no ho enam ka kire wo se aduro we aduro a onoma anda be hu se yade wo ho ana se yade ni ho na atena wo ka se hu hwinti a wo se rashes bi atie gu no ho party se no se enti we pa gina mimu ti wono atutu mi ka me de me chen na chi no sa akoto bi wo so wono aduro se me ka chen se onu aduro na wo ma be hye afi wo se ifiri ho eno ano no aye ne ho adwuma pepe enti aduro ne ya aduro a ye ka ne se ya atiefo muntutu mirika na mkoto aduro ni bi oba wo pa wo wunyinsen ya ye bosumi num bosumi se wo ho na asai yesi nsuo gina akwala no ho adentia maduro ni bi ebe pie sensu fi ni nyina pie be se aduro we de tie ne se de wa tosra de nam de atuja so no enam na nkasa de ubenya na sade na ye bone no nyina betwene pie sa pepepe yanum fo yanum so etwifin efa sebe oba wase ene bema obema mu sa pepepe ene odwonsum ene efa good enti ya dura ano onam timinfa namba no mawo na de twire namba no to na ye sore a what me afre ne ye twetwe nkomo a eche so me namba no aye 0549 99 92 53 0549 99 92 53 bema bi wo so na ne hunsuo no infection ase no otimi ne oba nyinsen na gwense screw time no ga bi nyinsen nti won de wo bema e ka kire wo na ye tie sesi ade be chene yade atake obi na so ne no wonyare o nti yade tu nipa wo kwam mesra wo nti na mesi aduro no no ho kani na nom na no ho kani nom a bofu no nyina na mbasam ho yade ne fi ho kɔ no e ba na mo pa mo betima nyinsen obe ma no emuzuo no e be piti sa abrewa pampa na atimi ne fa oba won so atimi nyinsen bema bebre wo mo enso so the problem ni nyina mama no nti mesra mo wo no partner mo nom na muni adanse a eche so adanse a ya eche de make kan mesra mo oba ya pampan bone e wo wase ohu ofe bema no hia omfre obio e ya rehosem numaduro ni bi na hwa ade lady bi ka chem se wo start ekwempra bema man 5 million da bema man 5 million da was wo ofrefre ahwa na jame kire no ba bi obenya duro ni bi wo ka chem se was iPhone bema na to iPhone amano was what do no for boys and I'm so nam say nya for boys you nioma bi yes what you say enti bema de de bia me ka me say bema de say kwan kase de mema mpe kwa huhuru bema mpe bema pe kwa hia de ka twi ho no eno na bema pe enti wo bas wo hemfie nya papa ka hu se bema kodidi abontia wo ba fie no nye bema bia mpesa ti wo ba no maduro ni bi wo de bowura heba shop bi e ben wo ba bi eto abibiduro na sa brofu duro bia wo bowura ma so penana bi aduro ndian no na bi go heba mixture but ubodi se na bi ani no bo se bi yaduro ni bia ma na wote ano a bo se topa yeshim fanzo no topa ni bi no na pa mi no nwumre obi a o menses entumi ma o menses so ba wa ya se ya wo ja sa problem we nyina onoma e be free wo so ebe free wo so kra me nka na down enfa infection wo ma nkwala ne mposa wo mani dabi be ma na papa wo yesa wo de yade na mankwala no timisro obi ampe na bi aduru bi no no e yadura abuso e ho nya din ba bi eto ndu tundu no okohwa obenya bi fa me number no na me de ba bi kakra ya na minim no ebetuto mframam na wa frɛ ho na ta frɛ me a ba bi ben ho no ma mo akono wa kwakoto aduru bi me number no ye 0549 99 92 53 0549 99 92 53 dodo pebietu anase omu tundu dudu to no okopie fie
PFA or Tafuni Road ho o petrol ba kokra ubenya ho na tafo top amazing onzo metris asonda no hwa baby ndisi office no top amazing heba akofo so obenya bi uba emwom dani heba ubenya bi ho uba corona heba ubenya bi uba Fred Mens ubenya bi Happy Pharmacy ya wo asafo leba honom no wo de ko Paris school no ho no ha akofo so obenya bi Coastal Pharmacy ewo kajetia pampaso ahoso ko ho a obenya bi adum promise heba or pa ye fam heba shop back no promise ho a no so hoso ko ho a obenya bi abua kwa uko osis obenya bi tech uko KK Pharmacy obenya bi ena asokore mampon MNK Pharmacy asuna ba Goy filling station ho na MNK Pharmacy no ebo abu Ramatu 31st market ho uko ho so a obenya bi ena abu number 2 Tofik Masada Chinincha ho Robert so to bi ho tepa uko adum wura ho a obenya bi ho tepa Mr Michael obemekom no ho so ko ho abenya bi goso jaheba ebi ho nom nda goso krona Jomat heba Jomat Pharmacy ho ko ho ebi ho emem Rita heba ewobi kunsu Mr Amwa ni drugstore no uko so a ebi ho be kwai uko fojo ho a police station nche ho so ebi ho oboase smart heba obenya bi bogoso unique heba ewobi na Anwunaga junction amwako so ne yifo no anwafo asore no edi ehwani mu okoho abenya bi ena Otec FM efie ha yete kasai ye de aduru no bi aba amanfo ba ha beso asa na ye wo kasa ne yenim so de aduru no bi wo ha ya ba ha ye nya bi nti se de aduru no bi aba ha uba ha se lady no wo ha no obemu aduru no bi ato ha ho nko ba bi abra Otec FM fie ase ubenya aduru no bi na bi aduru no ya aduru a infection bi a obodi die onuma good. Tina na bi mi number na mensan fama na sorry. Mi number na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 no nyame ense nyame adom sese nduro no sure amanfo kwa ne adanse no kosro pa nti adofo ba bia wo bia de frame me wo ha menya bi wo yi e kire no akonya adupa ni bi ato wodi nhire obi bia nyankopon bo a ye bese hia o nhira wo so na bi adofo na bi adura topa ye ni hyensuo ne ho enti se wo to aduro ba akono a wanya ni nsuo ne topa ye ni nyina na wo nya bi nso na sa wo bobo a aduro ne bebo a ena wi vim energy champagne energy drink Vim champagne energy drink Trillium Industrial Limited and a day champagne energy drink we yaba so one no more eco smooth on no more will stay active and alive on no more a boosting it is a wood tie me who did you be wedding be wo to safre ni padom na oma Vim energy champagne drink bars ya wewie kama se costo ko supermarket baby a ton drinks bia kasa me pe Vim champagne energy drink case close o pedodo aye number ye 0322 190877 0322 190877 na grow fine herbal tonic and ointment no so nie edu anajo a untumi na wonum ato a untumi ne di onsa ne onan aye utitriti onia wo bire wo da sori anopa wo ho kyerɛw oba issue bi a wo menses mu no kope grow fine herbal tonic nanonom wate eduro we ye di koko ye ni aye koko ya na ye di aye enti so ononom we bo ho ban ma onipadua na ho den mapa ena grow fine ointment ne so yaw bi a dipadua ne namuo no se wunya bi na so de srasra so a eyifri ho ba bi eto onu bia no konna kope grow fine herbal tonic ene ne ointment ni bi digital herbal fo ayede no ya ba ye number ye 0244 596532 nyaminsa wom herbal center ya abrewa basnade se wo ba ebu akwase pa se bodwe sa anwo a eho na abrewa wo abrewa asem yetia osi wiase se wa anwo a wo mobros ni tawusie ne dini ne honam se basene ade enti wo ya obiara a wode unamu no bra na abrewa ma anwo be ma wo na untumi nyemba na na so oba na untumi mfafuro abrewa beboa wo enam yade etete wo hania
ana prostate mu how hepatitis B wodie ye stroke dompe mu abu wo secret say how we be koko ana blood pressure stomach ulcer na etre na how wonya ba nyamensa wom herbal center watwedi abrewa number ye 0246 45 0718 eya kwame dada ababa na gya tum se efiada ebe na awotwe obeba ha be ma no de sebe na dwene nye ge ya wokoda da no a ma want to be antena ni kunu fon ho no de ko we no yi o se wonim ge we kura aha nso nya de edika na waka service ankwase azem we na sebe krachi we obesa benyu oba foforo eni oba na kwa akotena o me pa cha so yo oba na wutie me krachi yes what de esua ye friend kwabna safo we electrician na wo ma sa krachi we san ba be sew pe no no kotena hwe de onyonko ba na mu wo do be fa bi mu ti mama otu get me dasi ye nua ba so ma minika na se o so obeba na ye de pepepe ya to na kwabna safo de me ni hwia me ka kire no nana mawo eto da bia ye mfumso pi na nka be ma betima yi 5 million se je koto na ntwinam obekọ na abu chi atwa kakra bi ato no so si baba de wo yo de yi 5 million man on kai on de wonye nam kuma bi na atwa tare ne so no abu chi de wo yo bo se onam ho sa wo yo sana o de ayayi na so bi yi 5 million man so fa koto nam no eno na nchen na wo hu je mawo wo ti aware ase a omu kai hu se aware da bia me si aware school hwe empran twere mu no ubise bibia be ma ne be pe kwan bia so de amaw nanso wonya no wura mu wie se wuma nyoma so bete enoma so bete nti be ma ko na wonam chen a o ma obiribi no saa na be ye odik wo mu no saa na no so ko animu a ebe ye abaya we won timi kan kire me dase kwa na safo ba ho na atama na oni kuru ye potre farm no na wonya action ma no zo pe no won timi kan da so tie ni ka se wo se eya na ho kire wo ho de nti wo de da bia ho kire wo ho be ma na bo wo o yonko ba ntimi mwa wo tie ni ka sa ni mo ko kire eya na ho kire wo ho mi kuru de mi kire be ma wo ya na wo bo mi wi na afa de komasa fo baba ye pombe work ni light wo ho no won timi kan kire me se wa nye show action kituo be ma na hu se komasa fo pe no entia wonya akokodure se mi kunu se wo be kwa wo se komasa fo wo wo de wo si wasi wo nim ni ba bia o nti wu a akora we nkowu adwin sei bi na ni tirim nti se wonu ni nua ba na me ye de kwa mbe fa no e na bibi se ato no na ya frɛ me e na me sei me nim ni nua ba na ba bia nka se na komasa fo beka wa wura ne ho nso da wo why a wish won ho da wo ene de wo se wasa se wasa ya bronsampo bronsam we me nim ni ba bia e ma fo nto mo fo wo ko mo sa ble se oba bi si di na chi o se wo di na chi a ma wa dwene mra ho so na kai wo se wo nye nipa se won ne twempena e be du bre bi no be yi wo ma se de Judas yi Yesu ma ya no obeyi wo ma kura ye ma na mo tia ware ase na mo hwe yi na sa bre ya obi tia ware ase ni kuna ma iska o bo ko she obi ma ni to na ma de sesa be ma timati iska to fo ama ebi nom be ma timati iska to iPhone ama obi be to credit agusu na o de fa no credit ye to ne sen enti oba bia o sese kwa masa fa ba be di ati se o pe obi a no o dada o wi obeka chete onimu wa bia fa we fa tu ho fo okay mate obo akra also obeba efiada week nti fa why ya da na sese o se obeba omra ebise Krobea Asante kotoko se ye bo din hyemra enye na ye bo din tumra gu nso enye abero abehwe aso wa abobo ano anya na asum no nso din pamu da nti se awura yi wa ma ne susum na so na se bibi ye awura be ya ni dia na ye bebo se ono na enam ne so wa ma awura ya hwe ne nkwa enso e bia na entisa enti ebe yes obeba na ya hwe na ye yi afiri honom na afei asumdwe aba dia awura be yi kan dia ma na omutie no na oso omde ya disua we dia to na wi nti omu a omu tie no na omu hweyi efiri se sebe ma omu de omu ni to be ma so se be ma nko an betumi aboa wo omu nti omu akoso akuma no mom ene omu jefo ne de ya na omu konso hwe bebrebe mu
se be ma me ni gya ya bosome miensa eno kura wono na eka o bosome miensa eno ye mfiti ase ndi obeboa o ye ni ha ena na obi to tilapia kwa high hotel na obi da ma ni askore man pon he ya na so eduru ye the whole week kura no da kusika no omudie no the whole month won fa ma no na wonya bi won fa ma no enti ye mema de kwan ye fa so no enti ya hweyie e wo bra be ma ese ope twe ho mienu fi se mema no saa ne Nyankopon bo ebinom so wo mo de wo mra no mo mesay maybe life we do say papa kura ba ya ngo onye ko be pam no enti adwoa still tena wukuru fo okra ne sen fiade be na wotwe obeba obenyu ahoto wate ko akoma to ye mwate sisi wo so no kura awia ono nso de krache no edne beba e woni mane on de so onim no wate oni onim no do we do ha akoma to ye mwate osese ne ne na kasa no n'ani agye na koma ba fom enti de ewo mu bia no ibehunu ne ye de aboa wate but still adwoa tena wukunu fo afemu aba okay koche ye ba Eradi fie heba center for Dr. Manko Nyankopon Hira obekuma se krono mbosie Red Park a eho na Eradi fie heba center wo na papa wei adofo ne ade hye sabri ya me ne wo kasai osi baabi atokro da wo ni padua no bi aduro be wura koyemu adwuma enti se wo wanya hawo wutim enemu yade na wate etwere yade stroke yade waye mre wo mpom obema na wu ana oba wo pa wo sisi yade ana wuntimu ne twetwen yade etete wo de wo na animu owu brewurade fie heba center be wura krono mbosie Red Park ha na be wura fie ha ubenwa hoto for original doctor the number is 0241 09 3915 and 024 0549 20 6633 ya Bolivia Enterprise Sofo line alignment ho oni multi home dia nimhwe ono no akofa future life nuane ndia badwa so ene oba ba ma wutie mi aduane wei ahodinu ahyemu matontwom die hia ne se obeba ba kire oyade mu akire ye ye ba mu aduane aduro bi future life nuane bi na wakodi anyu ahoto ba kire oyade mu na ahodinu ye wo nuane mu no ebetu yade ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 na Gosway Funeral Home Kumasi ya ne wo Asafu Labor enka ni koko board na no ye media nimhwe udi oduro na abusa ankrato a obi yen na hei o pa daka udi besie udi hye say ye foreign ana local ye mesiesie baabi a wo be ye wayie no baabi a wo de da odi hye de meye wo pe flowers a ya customize awusia do kaya wo de odi hye nbetumu akwa abanom ne ade picture roller board ana se video ye drone ana normal one ye mamrantie bi mfa daka nsie ko ho mfa display MC for wedding and a funeral, pastor for your burial service and our marriage ceremony, or pay a live band. No media come God's way funeral home and a babuao. Your number is 0243 73 7457 and a 0266 19 4677. Unya fresa humawiya ya no bekasa. But Mrs. Still Oba Tina wukunu for Eradi Nyankopon kire yase jataba na hihye adwumadie ema ye de besomo ye kwadwomo ode ye content ne so ema amanfu nya ye hwe ye jakwa me ne obo ade ye chia me wote wonka ene mia me wofa wosan ye me papa nimpon kwa me antwi eja ntwi me na na be ma frɛ ne kwa ntwi ono nso beta mechi ema ye besomo makrawo Nyankopon ye adomo kina e besan hia makrawo